edidi media ma fa anya asem ti na di chonsa ko djuma be na nyu mi ti o hwe TV ya no se bi me ka asem na wuhuro me ka asem na wuhuro ni sa na se aduane obi ade obi ade aduane nya bi asema mi kan no na be me whisk na me so o ka che be na se de o ka se onu abo ko homa ma wanu aduane en wa ma be ma bi abedi bi uyi na no se ana no so aduane e den e bi no se ameka se na wuhuro e me whisk mi so sa na adwon be wan obuni akasa obuni ama na obekumi kwa so mi throat no enti oni ani no e mi ya na mi so ni sa san ka me yi mi nsa no ka mi nsa ti o ka mi nsa no me hu kwa me fa so me pie na me be fa me bakiton me satan na my operation to so mi nsa ana me ko fa akola nti me fa akola na ebu ami ami di dwane ye naked ti mi di mi ka sana me ko to committee chairman woman naked ne sen me nsa she ne sen me nsa dress me nsa atade kwatre kwa shoge kwa sa bibia da so fulo na potenge sa ana akola ne bo me bu na me di mi ka se man dwane na obachi na obesa abumi ti mi di mi ka sana me ko to ma me no ti ma me ni tie se ma jimi no se hwanie na ofa touch to hwe no se asime si de wana aye se na me se mi ku no se mi kuro mo hwe na akrofu bu ni pa no se de bu ku no ntumi nya se we de na me fa asabu man ti o fa asabu man na asabu man se mu ko aha me ba ene ye ko ye ti ye ko na mo se mo ko pa cho na makoda ti mu be fie mu na me kuru gina gate na so mpini ma mi wo mi nko eyi oba be ma fufu afa ni de onu on pedum na me se oba kan awaye operation busu be mi no wa le ko fa no wo kura no ni na e na obi fufu na ko fa no onu kan ya na me ko daaye ti ahmachi na me dwane ko na busuafo ho e wa sankare enti no oba week ana omo frɛ me se boy ne maame akosama mi kunu se wogunu ni ba no fi se wakofo obi yere enti on be yi na no ahemfie ana me de mi fi asankare bai ti mi fi asankare bai kwa ahemfie mu ye kwa asanti yini ho se ko di asem mu hana ayi aigbe yini se ye aigbe fonti onu aso asem no obekwa akoka ti ye ko ho ne ko ka asem na no mu so eyo kunu oyiri ntema asem ti mi san ko ho ba ana me ko na mu ka tin se brother shena wa buni biom e okro mu so nyesa mbe pamu enti brother wa bunia be 4 years enti last year June ya ana mini sisters ye ko ye krom ti ye ko ye krom no na ekuo bi wo ye krom sena ekuo no me ma mi wo mi kuna busuafo nyina nso wo enti mi ani so se mi dwani ekuo na sena mi wa wale asia mi nya sumudue be ma mi ne nete ofi adwuma ba oni mi ndi komo oba ya oko ntino mi dwani ekuo na ebi asumudue beba enti mi dwani ekuo na mi tie na mi ko dwani ekuo enti mi ba na mi bo mi kuna mane so mi ko ye ekuo mi seyo na so ubetuma di nhihye no so mi si an nti ati ho kama nti August ena eyo obuni apapa bi wo ekuru mo medwane kotwa na papa na be pacho nti last year August no osa ayi ena papa na 87.9 Kumasi so emiyensa na chese ya pai afeno emo bosomenso ewo 2023 emo eni wo bi bese wo se afe enche ba nokwasem nenso enye nipa nyina ene beko aba betu yen nenso ye wo gidie e wa rehemu se ye nyankopon bedom aboa yen edi yetwa ekwan no na afi wode yen afrebo odi afro eye bepo no ni nyina ene ya brabo pa ye bebo na nyame ahweso ede ehu ye mobo na afi wama ye enkwa tenten ahodi wom sanse obia Akoma FM 87.9 ya ohwehwa ne se erade mame enkwa tenten ya ahodi ewomu na ansa na ubenya nono agese waye niema bi agese wadi nyame asem no so agese wabo abrabo a ese na efata
wo bo wa bra bo bia da bia da o expect se nyame bema wo enkwatenten ahoden ewo mu no nti wo ye wo ne nyina pepepe sede wo nyame a wo som no ese a menim se ono so ebedrum wo so ode enkwatenten no emma ho na se beboa wa yenim se Awurade onfen kame ode ebema nti yenhwe ya namotuo mu eye ya brabo eye ye bibia eye na yensan kanea ye hwehwe no aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no ebraso nsem makos menim abedwafo yetena se na ye de bremo sede abrebia no yesi eye no wona womo eka ye ho ne ani wonum di dwuma make say wonum di atum live o say Chrome TV demo live se make sache usisi a to the better say Chrome TV and as a Papa B TV Papa B no and one will say Chrome no sanso and a Rabbi One TV so make us say demo live ewo ho ubetumi ahwe bi ewo ho ebo donko 1 ekrono a onua TV ebewie wonum kase no na fe wonum so e de atum ama sanso and a Facebook Akoma 87.9 FM obe like and page no wa comment na wa share YouTube Akoma 879 nana ya make us say nani abre what the atutum e wo ho nyina da TikTok onso make us say and also live for TikToker obetumi ahwebi Nikki Pizza fan club UK Nikita your brother Pizarro make us say what the atu fan club no page no so fans of Akoma mu nsem eda so Marcos great family eda ho sanso na ye platforms ahodo no Akoma mu nsem fan club no so eda ho enunti mo hwe na mo share ede ama afoforo ama ye Pastor Julius Namba wa ha na nakua koko e wa ha Evangelist Samuel Mensa e wa ha na naire akosua poku esikapa wa ha sanso na Ishmael Haywood ene training so omobo ye chidom ene adontene Marcos magie adwa na kyerese ekwan no atene sene yede Akoma mu nsem dwumadie no yede ebremo ewo baabi biada yewo bia na yeguso kai omanfo ne etiefo ne ahwefo mu ya mo wa chirichi ne benche ye mpitiripi ne mpatrapa se project ya yedisi ye ni so ye operation save prisoner life no yeguso enne na enne ne da meka ne se ye de ye etwato ai echina ne yedisi ka no ebema opoku na omo akwakra de ye nya no makope bi e de asoso enunti enne ye beko na ni breso te sade ye start no ye no pepepe esan se enne ne be ye fa na be kire se de ye nya nie de ye de ka ho ama wonom kina de se de tie bia no e wo se ye de ye nya no ema wonom no mo nso hunu se ye nya sei enunti no ye de etiri domu a ne ye kopese e de aka ho enunti se wutie ni a na wabomode ase edru ho a wonya kire na wunyi wa fidie no mfiri na mum ubetie na kakra won so wo no wode aka ho na abo ano na ochina ye presentation no ede ama na se yakoye wie na se akra no ne ho to no na se obetena ha se no wosria onso be feel proud say wo kakra waka ho bi ena ma president etumi enya nkwa enunti eduru ho a ye de beba bewrem na de obetimi de aboa ye ne no wode aboa ochina so mo ba na so mo ba beje so a eno so kakra wa ubetumi de aka ho no mo de ayeti enti akonkran no na o makope bi e de asoso no eno so ubetumi ne senti eya montwen ye sabre no na mon support ye se de abebia no musi eya no pepepe ya adophobia fre na nipa mienu baako wo outside mako na musi moja ye ya baby omukọ ye nyina no mo so mo nyama wonum na mse no ye kwan so yentumi ntena da bia saa na ye so ye nye me bai ma me bi so frɛ me saa ebisi ye nkwa ye go fan ne bi ne ho ne ma na so no ye present ma wonum wia na ekire ye hunu de ye bɛyɛ nti nyame nhya mo sɛ mo kra mo concern sɛ ye se ye wie ne no ha mo na so bibia wa hyase bia no ɛwɔ awiye de nipa bɛyɛ a na ye so yaye no yanko na ye nua baabi nsa kan ha enkodi nkomo oba pa me mo ha wie na ma me ena ye dwada de ye kɔ ni gigeu enye bete sokra so tia se na ni breso pa wudin le ba che fra me Meriteria okay Meriteria free hin na bae da cho me free jaache le ba che okay na awie Merisi anya demo ano le ba me dasi awie die me ba ya aboko ma se bi na kire me so
na mse me de ba bedum na maboa me mahwehwe me ba me ba yera na mahwehwe na ma me o ba yera de ba chan oho eni ya asem we 4 years me ba chan me ni abrepa okay me da me na wona mpa me de ba da mo no na ase me bo ato me yem kakra ehu ne de enso minim se okay me hu na ma me ya dan hyase ne enko me ba cho me ne be ma bi na te friend Francis Asumani na ye betena ye no me nya adwuma na me de be nyemo na me nyemo ye no me bre ye pa kom ne ne ekeka ho de ene bebre kwa me bre ya nkasa me wo ye no musa na madam fu bi so na ma me nya adwuma mo ba banka me nya adwuma ya be ma ise me ma nkoye adwuma no na me se ma me nkoye adwuma no sese na me tuo no me mu papa me na ma me nkoye adwuma me nya adwuma na me tifie no me ma me mu na sendi miska wono de wo ye na adwuma no odi hye no botom no de ye ne ma me so me nche kesa tira mpa ya me bo an sa me ban ho becha na me de be ye adwuma ewo mu ase adwuma ne de me se wo begya na me se me gya se me nyai enti me start adwuma na me ye adwuma na ase ama se adwuma ne de obeye de a ene obekọ ma me ho na me se wakọ akwaje me abusuafo ho enti se me ye adwuma no na ne me begya de a waya me ho ade ene fa me kọ wase me mfa nko obodam o papa kwasi ampani na oto no man kwasi asem bia free na no ba no wo kan me mfa nko no nka se sum no ene kra na ye metan no enti wa wote ho a wa obekọ na me se ene adwuma no meye won fa me nko de ene adwuma no meye ai wo beye ene se o de me kun sa akokọ no me se me ba no na den time na me ba no 3 years ene man se he dada wo be ku mi mame ka me so me se u TV no ena me se obo jai nti odidi matem woni chasi di kwasi ampani ena me se me ni chasi di se wo ye pani ono so onyini che me o che me 12 years so 15 years ena me se wo ye pani nti wo kasa me ho aya mabuo mrem na me so mimu because senia wo maame me ne wo maame musibiti en me ntimi me di o matem sa na wo ma ono so wo di maame atem wo di mi papa atem ti sa de na aye no hweye me mpesa papa ye kwasi ampani o tie kurasi ayenka I'm see you, me da wase. Enti na woman bi ono me se mako. What say? Kapi ka chem se obeku mi sa akoko. Ose awalesem ama me de meti ha na nso mante. Na me se mako bo a what say? Enti okoye no se kapi na oya me ka me ya dance na o meto me ho. Enti me de mante o ama kapi ba ama me de mante. Na me see you anya she. Enti adwuma na ma me phone am de boy entries. Me de phone buy no tam phone no de phone bo ho na me say adwuma mo phone an se me say sa manager kwasi ampani na wa fo adwuma no me ko no akodi di na tem na me say manager no na mo no we bie na adwuma no ye kwasi ampani na wo na wonya kwasi ampani brabe na wabo manager no ada sa manager no na ya enka won kasa na me say wo bia ono ye na adwuma na me we ka na amakọ no me ono ma da se na se phone ma se no koko frame manager na ka kire ne se me so wa mra meje no phone ena me se sa me ka kire no papa kura na me hia no na sa o papa no so no kura o be ma de sa mo o be ma me hia be ma o ba beje phone no papa na me hwehwe no na wo ba me bona twene hwe afa no tunum o papa de me mi no pa me mi o papa sa me bo no nkwasi asem na wo so kan asma ko mpacho se wa mi papa wonya papa na papa ye den nene de minim ade pote ohun wo me papa ho anti a wa mi no obebo me papa atwene hwe afa no tunum wono babo wo papa atwene ma ko me pacho papa no a ono ebo adwuma wo a wono abefa wo ma ko mpacho papa no atwene hwe afa no tunum enti o ka sa na me se na phone na wasa adwuma phone na wasa papa de obeka bi sen a wudi papa atem se obebo na atwe no hwe afa no tunum ugidi so kansa ma ko me pacho ugidi me pacho me gidi pa ma ko wa kan me wona yi kura wa hanum se na no ya me ba hanum me friend nu ya ba ko di to no odidi ma me kura atem me se
asomani Francis asomani omua de kra na kanye na ase Marco mpapa we dim papa tem bebre we se de obey papa den obebo na twene hwe wa fa no tum na papa de wa mi no sam papa wo be ma nti oni be ma bia nti wo pe me papa no sam me papa no mra se oba ba je adwuma phone no ama me na me papa si na nim pa de obesi bia bono no ana me se wo be bono ene so obetimi abono de ame ka kire no ka kire no kwasi ampeni kwasi afo o papa wote hono ma azen ena me ba na waye ni sei ena me ba na waye ni sei na masa kwa kase o ba no me mpeni nti no wasan bie ne se na apro no one se na apro no abeka se me ba no wa jani nti sum no na sa kwasi asem no kra na enu nti na me pese o papa me kine na me pono onye correct Marco asumeni onye correct to me ka kire me maame ya hyewoni ana me se me maame ya hyewoni ameda wase wa wo maame nya hyewoni wote awale ase wonte awale ase me maame na wonya hyewoni no obefa hyawo ba so maame ya hyewoni a wana ma hyewoni so na wo wonte obefa hyawo ba enu nti no se nti ono no sa no nsem na wokeka ni nti o se won fa me nko on fa me nko no de me kwa ebeka se won su mi on fa me nko ni nti na o ya me sa no na Marco me na netie no kra no akra ya se munti amama ba hei wodi akra no kokoma akra no madam na minim ho hwe me sha akra na anti asem ne kopie na wofo anim asa ekopie ho no omo frɛ ma ye koi na me se adwuma me ye no be mo so ma me nya adwuma sa ta me ba na kwa akoche omo se abra mu nyina muti kumase adenti na wo so tam akra no ene ne kokoche abra wo ho no ma obetimi ahwe akra no wasa me fa no koche na madam na akra no se obekɔ no ho no ene mo bisa akra no o se me papa bo papa ne ka se ode me ekɔ no madam ho ena maame no ntimi de to maame nanim se buhia ni hia me papa de ofre na so wonko papa frɛ na sa yenya asɛm na papa frɛ na sɛ wo mra o se menko o kan pen e kyerɛ me papa sɛ me manne e ma kyena o na asɛm hia wo nti wo bra so onim sɛ didi atam na wodi me papa ni nti no onim sɛ wate nti oduru ho no ma on fans pe no nti ma last week ran papa kan sɛ me papa ne na kasa e wo madwuma no ho adwuma no ka asɛm njae no na me sɛ da komo de ade me pa ne bra ma bre na samwa unim se mo na ya mo sende me kakra ama kwanya adwuma o se won pene ma me nya adwuma na papa se da bi asam ne me nyinni ama we de me nyinni fa phone ma kofi na me mbisa no na me de phone ma no me de phone ma na o se ya mi ana me kan na papa se wa na o kan se asam na o ba na kan no na papa se ade na ona me kasa sa wasa mempen kwase asemunti na me se memfa no mba on free dan mu kwanya sa mu behunu na aka achi na baba se me na me kasa na se wudi nkomo wa achire wase wona me ne wo kasa sa wona wa frɛ na me kasa nti wona me ne wo kasa na papa se fa phone mama na papa se ama ade na de phone akomo obi na me se ye ono na ne kasa papa se sa fa phone me de phone ma no papa se kofi enti dia wuye me ba kuma se obetimi aye saa kire me wase wo pa abra me twen me de metimi fie enti wo na wo so wo ba abra me twen enti oye saa no no me papa yi na ha me na in fact na me je me phone na me ka tin enti me de makwa akotena me tu o ka se obekum sa akokɔ no ma me tu free ne nkyɛn ekotena ko ha dan wa adagya na me kotena adagya enti me wa adagya wa me ko Saturday Sunday enwumre be 4 to 5 more me bana sa me nkoto adema no ene ye pie free fie na obi ansu ne hono ye hoho wonom so minimo obi a ye pie free fie a me beto kalipo na mana me musa me bana yiri matale mo de den na me twa mani o se me papa me nko me mba ho bia me mba ho o so be kumi ma me sa akokɔ o ka se me ba wo nkumi o be kumi me pa cho 3 years se or 4 years me mba ho nti wona me dan me nem na me se kapi adan akra no me ho a yese de wo ho no ada na wo beso no mo twele twele so won kwa na da so twe no o se an me de na ko me pesa o de ne betena na me se onka me o betena won nche an me kura nkan ha me because o ye be ma nti so betena won nche na ni yes na wo no so no endu time e wo se wo na wo hwe no because na niam sie ne de we a wo sibitie no ntimi ni akra na ntena age se ne mo apagya kakra ene ma aku station ho wo pa me ho
ebro mi prame me nan me de no kwa squad police station amokochi no ma me forms me ko hospital me hospital be o se say na meje na me se meje 3000 na me de ahwe me ho because say me ntimi nkwa adwuma omo kan e wajitum e na opa acho say omo ma no omo nte so kakrama no nte so ba 2005 e na ma me 1000 e na share month no so ye na me call police station ho no me ko ni na me nkwa adwuma me call police station ho no na omo say on fa mai omo de me kwana bla sa na me say ehu yin ma me nko tena mba bi na me nwene me ho na akra no so nko school and I'm a friend no na me say eh into we pra me na police station ho ye ho mobomobo ebe kan say wonye biem no police station ho kra ye ka kire say ensi fie ho akra no kofa no because onya nya time o say okofa no ntinsi ho wase mpacho mate me nko ho biem nko da grandma ho bras mako ena wo nti sa na me say me pra na me da dem akra no ko school wa sika ka sa o de behwe me no o fa nhweme akra no so a wo fa no ho nti ne awo ye akra sorry mama nti o fa me ko school me sizi me na we be de wa ko mi ntimi fa nko ye wa de ja no so ko school aputu eja bus no so ma ho nti me ban ha me na me friend na me ka kire ne say Monday dia me srew be fa no ko school and the mint me mount afa ni share me station honum say if you run so oba tama me ko ha dan foforo no ohun fie hon to ohun fie obe say gate minim dia nan ko obe pen wa dan nim nti na fie run so ohun na obe che no nti no osuro so obe ba fie honum nti me Monday ni duru ye no na me de akra no ko share station odi no ko school nti opon a no akofa no waputo ja no asa de na ba de ja nti yesa ko si se me ho to me te me woto me start adwuma me gigi susu me start adwuma no free fe yase etuja achi na akra nso ko school we putuja sa na me makra na ye late at so timi do school mu 10 ni ade na me ka kire o se no akra no ba bi o wono bus no mo se ma ho no mti yempe school fufuro fa ma akra no o se yo ate sanet ye de yenko pe school enti ye ko pe me ko pe school me ko pe o se ho de wo mpe no no akope bi okope bi o se 500 cedis nti ye nche na me se sanet ye de a me no se mi prai na me so edan na me ko han no pressure nti na me de ko han dan nti loan na me je ya me de akọ han dan nti se mi tua loan nti e be ya kakra na me menya nti sa no so akra so be san atena fie saa kosi saa time no ena se an wo hwe adwuma bi nti so wonya adwuma ne de a ene ono no de bi be ba na me so mi de bi aba na ye de asoso na me se okay mate nti akra no wono wo me ho okọ school opon a no papa na kofa no nti me fridge a che ba na me hia no e wo station no de akra no na me de na ba fie sa no se akra no ya obre na me se nti se ne ye be ye nden sanke nya school wa de jank opon a na nke ye fie wura no oton ade okwan na nkode na koja no me pon adwuma na me makwa akofa no na me de ne ko fie o se dabi me amepe school nti okay eno se ama nka unim bibi na me se dabi sa na ete de ne akra no wamra me ho Monday to Friday na Friday wo pon adwuma no abefa no na me se na didie mo no de we na didie bisibitie no ono ya akra nso yo obi a o se aduanim nti se na didie tie no o se o method ye kama ama no na me se yo mate ne onwo ho Monday to Friday na ma befa no na makosi ne ne ma Monday no asan ba na ye nyina ye gitumu afa the first week o ma me kofa no second week third week o se meni ho na me se o ko he na kra na ne ma no be den na wasi o se a mesi kura na me se na o ne ma kra usi ni se na kra na ne ma o se nkra de o mu ye o mu hu fi enti akra na ne ma de me ma unsi me am ba befa o se mesi meni ho metu kwan kra na me se ana na wutu kwan na me nko ba bia na mfa akra no mre me nti me friend tem honom sister bi ho na me friend no na me bisa ne se me pa cho kapi wo ho wo se kapi mi hu no na me se nti na me trimu nti na me ada se ode no ko ono de so otimi me ne te akra otimi de akra no ko ma obi nti na ma adwene me se osan de akra ko ma obi ana nti me nso me nan na me praye no me na ante kakra na me nan mu ya me ya nti o mo se mu be funfunu se de nti na me tifia me nsan ba adwuma me nan ne san hono
nti me nan no to me no be 1 week na me ko adwuma no na me san start adwuma no me ko ya wato gate ni me fra no so a onfa na me bisa woman bia ni ye opposite say kapi we o say ama asem no aboso kapi me hu ne cha Ezekiel kra me hu na che me say yo nti me gija me numbers bebre say wa obehu no bia wo nya hu na wo de fle me wo flash me kra me fro wo kire me baby o nkwa na me ho akwaje me ba because ono de wo yosibitie no ntimi ni akra na ntena na makwa akofa me ba me fre we as me hu no na me de akra no kan hu no kapi we me ko kan obeye me ano ya ahene we obeto me ho nti sister bi so wantem ho am se wo de me srew fa phone ko ma akra na me ne nkasa na me bi sa ba bi kra eye omoko sister nte hwe kapi wo honom me na me ko no nkoto me ho na me se me so me na ya me ya me ntimi na ntinte se pa me ye den o se ya ne anwumre nso de oba so a wo meto no beba na okọ yo mate nti ne birthday drew na me friend woman bi ho say ma ko mpa cho mfa phone ma Ezekiel na me ne kasa hwe kapi gina me mfa nkoma no meto me ho o me kasa me ne wa ya adwene na me friend sister no kunu o say ma okunu kra de nka na asem nkyerem o na me kura o mu me mfa me nya hwe me de me mfa nkoma ne meye me na no ya obeyo ono so ya obeyo de ni hu na ahyo sana ne subantie na papa ne sem pro so se ne se apro obeyo papa maami onye dwamafo so se maami ya ahyo ni eno kwa na no odi timi didi wa se ba ma se ba na no Friday kra de ka chem se mini trasidi wa ha ese se mini trust message no audio no me fa chan mama je na ye ntie bi na ye hu se ne wo ka ne no kra bi ko wo bi muadie ni wani atra wani nto kra no a na enye wa se be ma no wa se ba na wo betumi agina wa ka se wa se be ma kwase be ma wo chi na wo ba bo na twene hwe ade afa ne trum wa se be ma wo ba bo na twene hwe afa ne trum wa se ba nso ye sabe so sabe anya ahya wani wa kwa chiri wakwa chiri woni ntete menyi ni so tumi keka sansem we nyina de kire de a ene na we nya ntete ba akokora ene san enti eba sa no na kwaye den nti eba sa no na mi huni amenya kora na me ho kire me ankasa se akora na mi hunu no akora de na ha me pa no obi asimisuro se obeye me obi asimisuro se obeye me yo nti ewo mu ana obi kire me baabi a wowo ena me call ye kokko hia no ena mpanifo na ho ne se maame akra no be makwan Friday nti Friday de ye serew Friday no aba befa no na me be ma ko me be abeta me bo pa sama me nko me papa hoda ma pasa woni TV ma pasa woni hwe so ma me ba ho me nko papa ho biem na me champagne foi pa na me se me bu o masem agusua na ya me ya na me ja me ba no hono so na ya me ya me ba su pa na me yi mani na me ja kra no ma wo so me ya mpanin foi nti ma ko na me tie o masem se Friday na makwa akofa no Friday dri ya tan de akra na adwane na ya me ya kra se wala ja ye ni nyina mu no me kachira na ma me se me kachira na wusuafo se na mo ba na ye na ma me kachira me se me dia na papa ka so obekumi no sa na papa nso na wo ye nti na papa ka sa no pe na me dia me ja no nti me da me kan kira o se jai na mu me kachira se hwo hu ye na sa me kachira o se jai kofi de we o tede bia na wa beta me ato chance na yuso enti sasa like father like son sana no papa no sana papa ne tie enti ba me kwent me nka kofi asem asumani oso oka obetam na to chance dan so wonti mi nka enti osre ono de o kan se ne papa tie no no ai sana ne ma me ne ka kire me so ono de wonti mi nka na se ma ko se wa ka kire me se me papa sin apro obebo me papa no atwe no hwe afa ne turu me busunya fokwehia papa frɛ no say asma American me de me nyi ntim ka mu nyina mo mra waka che papa say me man na e ma kire wo na asem hia wo nti bra me na so me man na me fe wo se na apro no me ka say su me ba no
Mbaba di ya mbaba kaza ama. Fese wa ma confidi di matem unti na confidi di matem baba da su di ya wa asem we hu. Ma ko misra mo na mo nje ba ma me. Na mokohia ye na panimfo ka se fiada no. Efiada ni duru ye die na si ya bepem ne. Efiada me ko ya no wa se dwane fiada ne sa na dwane ya wada na dwane no sesa ne ne ma dwane. Enya sen. Moko ho na enya sen. Enya week. Eno ne na wo hwe. Friday o mo ka se Friday ne memra no me fa akra no. De enya week 4 days ni. Friday ne na me de ba ha no se no. Nti free ho no de wani junction ne so. Na uko fie ho so a won kwankwoto ho no. Me friend ne bra ba akro me ka kire ne se. Adi ani ni ane ye no mo ga sanje no mami wu me ba no. Na u friend so a wonya no. Ma go me friend na fa. Oga jere se papa wo be ma nti me fa me ba no ko ma me papa. Ni nyina ga jere me papa mo papa. Waso papa nya den. So me papa wo be ma nti me fa me ba no ko ma me papa. Nti fa wo ba no ko ma papa. Enya fa wo ba no fa ne mre wo ne fa no ko ma papa e. Waso papa wo be ma. Na se fa akura no ko ma wo papa. On fa ne mre ne fa ne ko ma papa no no sunya na na be men. Israel bomodia na friend be ma no ma ye na beji audio no na montwe Friday na ko Friday na me ba no me friend nua ba ko ka kire ne se na onua na ye nti se me hu asama am ka fa ho nti me de ne be ko baby am de ne be ko me ka ma asem bia ma me because me papa ni am ma me ni am ko na me wa no se me friend no so na so ke kan kwasi asama o mo de ne be to ena ni nua ne friend se de be ya nka asam no o de akra be na me so me hu akra ne bi na nka bibia be to din o friend me o catch of me friend na o se kwasi ampe ni kura sini ba uni chasidi ko sie wa busuafo ko ye mo posters uni chasidi o friend ne ka cha ne se wo de asam ne be ko ba bi mpa chai na ma me sa Francis Asumani woni ne ware mfie sen awale no 1 year afi ko 1 year na te se mo twempran sa na me wo yansa okay mo twempran fie sen 6 years enti edidi atem ne mu nyina no wo babo papa atwe ne hwewa sabe edi afa ne turum Hello Francis. Hello. Francis memo ha wie. What you Mechia wo. Ma me di so awo. Na pomo te sai. What you Oho bibi sabe bia abakọ de na mana adum na wo so. Kristo adum ye ho aden sa kyerɛ konkron no. Francis me dey ade mako me ya adwuma ewo Akoma FM ena onua. What you Mako ni Akoma FM onua TV. Yeah, Mako. Yo. Ewi anya bone wo yire. Aha. Ena ede asembi ababeja ye meritavia. So, na ose wo ye bema maybe atwam nie na mu ware. Ensensam ne niamaniama ketenkete bi asema ware ni mu ate ne nyina ne se wo mu na busuafo. Sɛ wutumi didi wɔ papa atam sɛ de wusi pɛ bi amere bi kura no wɔ so wo ka sɛ wo bɛboro wɔno ne papa ɛyɛ wase bɛma atwe sɛbe ne sima de afa ne turum sɛbe wase bɛma si aporo ɛyi wase ba nso ɔyɛ ahyawoni ɛne ho nsɛnsɛm bebree ɛse ana ɔyɛ adeɛ wofa no kwa ɛno ne wɔntumi a ɛgya wɔde kɔ han ne dan yɛ didi mu a ware ne gu yɛ nanso say wo baba kono wa fa ne de na dwane obatan wo hu ne ba no akira kwan eno ne ya wo nti me pa chaw wo baje bre na wa kire ye nsam no mu kakra enti ase ni ba bi yo Marco me da wa sis ya botu na fa me ye dum kakra de ba ni so me la tam ke bi ba mo ma tete ni ya me sha o chechire mu ma ye ne enti Marco e de se da mo kana na me le lati na we am abiye no ka so ba bi susu bi o ti susu ni mo
ọkọ adwuma ba 8 o'clock na ofi no ba o for be fi oba na o kaka no odidi atem bi o ye ko bi o bi sare se ade na o ye fa ko na ma go ba dem tie asuma ni mi tie pa aha ade na o ye fa ko bo na wa ti o ye jimi ana na ye ko bi sem ma ko ye ti fe ya so ki ti fe ya ti gbe ho kati yamen no ba wan for ti na obeda we dey to mesesa ye no ade mesesa na tawa na ti ndi to mesesa ni ama mesesa fele o ka ti do ajo ko di susu ade ni demo ye de ko pe ye so bi mo ya so na ye fan ka so bi ni ko tu ni yibe ni say ana me ni ye o mo so ma ni mo wa ma na mo ka ti so fam so tu ma ni ma me se me ko so o fo papa ina e mo bi an kan che akra no o ti sa wa wan pere so nti papa no fa o ka bi na papa ina se bi an kan che e bi o ko aduma ba ye no no se na dan fu bi ka bo no e ti dana me yere ya o se de won ko na wa sa boy no na se nda ni pa a na bibia ni ji so ha keke na se ka bo na e bu se ni ndi o ya sa no ana o kwa na ke sa me bu fu e ma ko ya dem e ti oba dem no and I want to say, oh, cool. I lost you. If and I get on the minute, I'm not in your shop or cooking now, come to mommy. So, what can I do while I ask? I'll never know. So, I'm not doing that. So, the cook. We do want to get actually alcohol, actually, I feel. No, Freddy Papa. I found out what I can say, so many and check this in the if you never pass the say, name it to the hour, on the side, women flip with them. Oh yes, I'll call on him for a family. You take the little pay can only make her. I have already or the mom and I am me back. Let me need to go to your walk now. You see, if you do want me to, we see a good by another Saturday and trade about again. And I'm sure who will be fine. It is a Sunday. We call you an open key, we need a key, and I'm a call. It is a call. Let me see how much if you are the Kumo or maybe the Akram. If you saw Kumo or Pan control, if you have fact, really try. No, my bacteria or hospital or the 10 million. Hello, Marco. It's here, coffee. Aha, or the 10 million. Kiki 25 million. May I 10 million. May I buy. Nti mo na wa frame he bi se ho ase nam si ni bi ni be abere ma na si ari fo le frame nam si no mo kasa nti e me ka mu o da ono akwan wa ni nchen ana o di me be obi o fe yaso won nti na me ka na ase na me ya me ka ho adwuma ana e so fo le frame se na nti bi me fi na me hwe ma no nti na so fo le ma me pressure na me di mi ka de be fi nti me ba fi o ana e bi mo kwa na e ba no if I not follow her. The man over or some mammy or you got me or see a big gave you a film duty. It is a old man and all the old bone clergyman. Listen, no one went to your back and I'm not doing the job, baby. If you don't know anything, the best in the Yasha clown. And I'm a farmer here, and I'm going to call the car. Marco, we can't have a clergyman, you say. Every 1 hour. Na me ba se yem do shi na me be ni na tu ahan akwani ana me gibi ka fa bro me ko pamso ama me fe o ma ni ngasa enti o ba na me ni fu pa se akwa no me ni ni na awo no enye diba enye nche enti so wo ko adwa no hu se wo ntumi enti po akwa no fo wa wo bi a na so wo di me je bi a ni pa no wo nye ni hwe no enti tuma dia bla ni me yusika me wan kwala no mo ye adwuma betia no bi akofa no nti tuma dia bla ni na ni chance no na wo so abefa no na wo di ko fi Monday na wo na bra ni me na ma na kan na wo ti ase ye le sa ma ko ni ka kam no ana ge na akofa be ma eti me da wo be ma akofa no me ya me be na wa kwa ana so ya wo be na wa kwa no ma ko we do 1 week eko 1 month we kwa ka ko ye adwuma we say dey so me fa akra na we say no say me ti e bo so fa me ba be fa no me say ma ti me sa fe no
the friend of the mother fan of one of the fan, my dear Sunday. None of them young up on the truck was say, but the name for man. Now, me the park, to find out how to you're quite anything else with Johnny P. and Rama. Malcolm, you don't feel the talk credit, let me say again. The fair girl on let me Casama to the Malcolm the Malcolm. The man on a demon key phone. So I have the what to say, or about the fan. And I'm a G for them there. We wouldn't even answer all. So, Bama will see, and I'm a Jimmy. Let me take a Bama take a eye. We need to Jimmy back at the phone. And also Jimmy or Catty phone. Oh, Malcolm, it's in baby. I am 3 days from my friend when I had the phone. If you want to cross our field to the Baba South, I'm walk on. Yes, I say, on local Bama in the Bukumi. My whole friend is on the South. In feet, and you know, now I can so from all of the WhatsApp, TikTok, and again, or yeah, so by a minute could you to Kumasi. I want to Kumasi, I don't know. I'm to me feel a man in our TikTok. Mamma, I don't know the TikTok. WhatsApp, not the ever starter. Or I saw the or ever met to Kumasi. My boy, also from 1 or 2 weeks, not get you a movie on my background. But you are not quite far, like your nobody. I don't say, and I'm not giving you a shot of Yama, and I want to say, no one can. Marco, I pray, Mamma, Marco, back at you. I don't know if I'm a man on what baby. Yes, I won't question her, and I should be seen a little bit. But you are not a Marco, I couldn't say, besides that, or say, or minister, because I say, or minister to Santa or minister or Yamada, the Cotos Italian, because they cut level. The photo of the Frank Catalana. Or say already a minimum about Mission Idea, Mission Idea. Or putting Siena, she said, I'm not going to fool, so I'm not going to do, she said, open a back. Malcolm may Jack Johnny, let me not be able to watch it to that. Come on, for me. So, the more name is control. It can be a to be happy to take it. Let's just say, a credit, the Anya, dear, within a Johnny. Malcolm, what you see, I'm about to yes, so I shall send a banner crop to me. I bet when I put your jar. Malcolm, the thing what you said, we're doing the put your balance. I say, I'm going now. Or then you got something Marco hard, my coffee has my hard is. Yes, when she can make them pay for actually. Now I think about that. Ma say, on one is to buy bonnet to one who ban and yes, I will talk. When you say, I can't know I will walk a if you're going to question those who are not going to come on, I'm TikTok and I'm one channel. It's much worse about it. I know a TikTok or no, a how one. I don't know how much more for no, into one of the Sapa, I'm not going to talk on it. Debbie, want to make you walk on it, you don't walk on it, never go out. Oh, Jew for first Christ. Long may never turn out to swallow. Listen to the could be a family back. And then they Francis. Mama, I am the pass here for fire because we were pointed pa. Francis and Mama say a benya one come any budget power. Mama, woman, my sister, my and yet, Ochina, another Ukiada, Ubenya home. Mamma, now can I be Monday? My busy pa, but I'm not come about Monday. Any problem, Nina say, would you say no week and obey to me about? Mati, and then Marco again or trouble about. Marco, when person didn't put me out, the person didn't put the and then about how. Oh, I am in all much to my head background. You know, come Francis. Mama, I said before, Baba Drada, but me patcho, me dear, oh, Shammy boy, I was with this one, Tina. Me sure will be your kitchen sabra, that's saying, I'm a man crying. Emma wa kada we ye free a wo betumi aba no enti menim sese de tie bia won disappoint ye obeba dwoada oh mama na kra asem we mami ansa na bia dwoada no ye hia ba to de mo bi so bia me ye ta ma o meti me ye adwuma de ba na meti awari na gu mogu no kra sede amamre awari na fi jade wa ko wale fi agu
just a more simple monk no but mama this is the team no so get out me penny bi no why ma ko no me penny bi o ko ba bi me peno e ti ma wa fon era ka wala sa bi no no once ba kana me pese me hu say bia aware no egu yansa no wo kwa ona ne papa egu no ona ne papa egu aware no na wo ka so bebo ne papa atwe ne hwe afa ne trum ne papa na me wan na so na ne wale no me say wo ka che ne papa say wo bebo na atwe ne hwe afa ne trum ma go ne papa de wa me ma na atwe hwe afa ne trum wo ka ona papa ne papa boy ma da ire kapi so kwase ka bi wa fa kapi yo de kwase ka bi wa kapi wo wan kan kira me se tama wo se adwuma phone no wan kan kira me se wo pe be ma ba beje phone no am Akoma manager na papa kwase yampani no kra na wo pe no se na pro na wo de tie aboso wo re no ba di ka ti phone na okay. Hi, Akoma 87.9 FM. Akoma mo nsem dwumadie no anu asugu so awutie no ene awiai. Ai se wankasa watibi. Na eyemede se nyame atom a Francis Asumani miracle fi se adwoada obeba. Na se mema ne kaso wo beba saa no de a na utumi hu ne se owo point. Bema wotumi de ne nsase ne bosa meda se meba. Na obefre no so kra no obefa na wacheche ni nsemu no na chese owo bibi de ne na gina so na wo ankasa no wa hunu bi watibi enti no ubetumi na ebra yane Mary ekasa no ose se be ye begie de se ampa Asumani edidi atam de ene o fa no kwa na no yasa meso ha no ebi wo kro recording yenti recordings ne bi. Hello. Hello. Pitio. Nkati se me na wudi no. Wo ju fo o. Wa mi poster. We bu sha fa no mo poster. Na fa tale. Ai, wa sie ju fo, wo ni twa so ate. Wa mi poster. Jimi. Na dase. Yo nyina. Ti wasumu a na so sade etie bia no bibia kwaka papa no enye grede. Enti no nyame ya atom na yetenkwamu adwada oba. Ye behunu adekodi airport nti ekofa sadidi atem wei ede eba ye ne yedidi atem a etuato so ye bisa Asumani so kan se obebu Mary na asebema atwe ne hwe afa ne sabe ne trumu no wantumi anya no silence me concern ana we de nya sa na tie o se o maame na aseba so sabe oyasha weni eno so bo be ya no ne ahwese de esi etie bia na yenko na ye ne nua bayin so eninko mo ba pa me mo hawie yi. Me pacho tirumu na kasa ye udin me pacho me di Akoma Frisia 87.9 what bahada me pacho okay di asem na de bae pacho me di me na me kunu asem na wo se ukunu de sen na di enti na de kakra bi ne ehwe okay Peter or the Peter amene ne tena ya o so anhwe me na me ba no e di enti no so onhwe no ba pese obi asem na ni so kakra bi e bia afei na obi tie na ohunu di enti a ye beye de ye beye okay say me na wale ye no ye wo baako ana oflem na nyame asama ya baako bema ti me wo ye no me na ye wo wasaman mu nti me wo ye no 1 month 2 weeks na se problem wo ye na me kwa na busu ye no no ma kwa hwe me na akwala no ti me kotena ho no msa na o mo hwe me 6 months afede me baba ma no wa o mo so mo ma memba me kwa o mo se o mo ma me nko gise me fle ba ma na nsana o mama me chance akọ ndi na me nti ase te me wia me ho eko eka sa akwala na yale nti me firi kura na se eko so nyane kurum ko fa aka na me ko western ho no ko ba bia na wo ne be ma na tie no te me ko duru ya no na chese ye kire se like the day na me firi ho no me fie wura so won hu bi me tu ya no so tu ye nti wo ma ho no till date no na nko mo pe me number mpo afre me na nka ma ba sesa me nema no se metina ho nso na matena na me kunu di wo mo hu be bi o na me se me ko ye no mo ma me chance ma memba me fle no nso a me nya no menya no nso a odi matem na yakun wo fo nso nti me plan na me di ba na me se ana o si yo ati sisi amaba ne de
memfla na menhwe omonhwe se o pedan na nanse gidan ne biom na ohun de oye na msi yo nti me fa phone friend me friend phone so na eye ne mpena na ona nete no nya se wo kwa wo be ma ne busuafo ho no be ma na sa akwa fa mpena nti me o fa phone na msi ye sister si oba na piki ona so me nkasa he bia na o de asi charge na msi yo nti me o piki ya na me nkasa sister good afternoon o say afternoon de wachi ya no de na si ye me chiano wie ya na o say aden wan ni na msi phone wura na wo hena ni yire ni emefire sunyane aba ti me pesafoa nti na me fere na otwi me na okati call nti me yem shi me na msi ye sister si wakati mi watwi me mpo asa kan no si ai me nya abutre na me sa fere na me sa fere no si ma me hanu o da dwene no nti ma me hanu na me se me peki me dia kwala keto agina abontene nso amona nti won fa ki na mbele mo nde won kan kire no fa ki mami message a me di mana no si ai se message na me di ba mana no ye dua body a me medical ya wu aja no okay so uta bro be ma ne dua pa me mbu ne dua me hu se wo wo mpena no nti eye den aye den nti wo anu me na me ka ti call ne se na me ma loudspeaker ma me fie wura yire no TV ana ose me ntwa so nti me twa so na me se da bi ese me hu bebi a me kunu wanya sa me na me ba na ya beda wan uhunu ma hunu nti ye saipu no me saipu no na me wura me na ekire ye frɛ no di obeka ne se me ma ba na so woni ho no ma onu de wa fa na adwene afa bebi nti me nso me mfa me ne ama nti aware ene me ba no nko na me se nti aware na gu engu ye onga nchira me se agu onu nso awa wo simeti ne fie ho no so nyane no mentum fili ho no na ma wo bibibi ama no ma ne ye kama afa de o ma ye se oba no eye de no o se me ba ne ye bibibi sese no ho nya fe o no ho fe da bi tu be ma ne ka se me wu no na wo sa o ye obi an nam so sa da na me di ne ba ye kura se brother ho ye nyina ye hu no anti ono na oso ye bibibi nti me mfa bibibi ne mfiri ne fie ho no na dan na wo si no anya me na me ba betinem okay nti ye ba ya ye ka asem ni nyina no ekosi sen ekosi like mu ma me kire starting na ya ye si ekosi sen ekosi ye kan wie ye no sen na asem ni ekosi ye na wo san wo ha okay mu ka se me ka se won so me on pe dan ma me na me bibibi ne nda na on ko wale ne yire ana mo say osu you wate be skana me boy na nya skana odi mame no okay so percent no oka yentra me boy sika kese no 500 million na me boy open 500 million you na be ma no o hwe ni botomu a obenya 500 million obenya ma na buruso o adwuma be na ne ye ya osusu say obenya sa 500 million ne dia oka che me say me boy me wiase amaba me di sika kese da nti me ndime mbo sika onu ba won ti min chanti oye galamse enti na me boy ne sika ma no ti me boy no eno ana me die eduru ya bo me nyina sika ma di no me life na wa sign na no ana me pese wo tue sa sika no dua bo se me pe dua bo na me mbo ne dua me bo dua bo a wona me nda na wo koda obi nchandi badim atema enna ma me bo ne dua me mbo ne dua ana wo mama chop money a wa mama chop money a jono na no bo ni dua yes me be kan ye no wa na me gina traffic mo ade we o mo hwe me no obi ye bone na obeka na se wo nim se wo tifie wo nya bone da se wo make sure se wo bompa ya mane pa no etwe ne ho ekonya me inside na nya de dia enti ye ne be ma no edi nkomo na o kire sika obetumi edi ama ye nua be in fact na no aye di mpapa mu no adibu obi ama obayi afa kakra nanso no ye adwuma na ye ne de se wo be disrespect ye se wo be ye dan say wo do case aba na ye de wo de ba ye no yenso ye betumi aye bi e de ama wo ne nkrofo cases bu court kan ye ye ka ware ye na bom obayi se da be ma no ware ni biem anya na me ka se me ware ma me asem a wo kan ye no wo se wo ware be ma ni biem na no wo so wale no enti wo mpe be ma ni biem e na ye tu o si wa wale wa ko wale ya she ba ka wale ni fie we ni na ye biem
ani ye ka ntimi nwale na be man ntena nye saa wuchi fa ye so say adan we call baby na be man de o ma on fa sika ne kra ma e na ma akosi o eni de wo ka no wo sika wo pe no ye de be ma na wore no ka so be ware biem wo se ni ware biem anya no na wo kan ye o e de ba nya no na kan ye o so ma na du sika no wadi sika na ba eni ye ena ma nya nji mu fa ma no o say ma ko wo se me twifa so ene na me pe o wo bi anya ko ni sister bi na ba e me nkwa na me ba e o se me twifa so sesen wo sister no tie wonte wo sister no ko wo busa wo kasa e sister ben me nkwa na me ba e o ka say me nkwa na me ba ha o me ne wa na ba ha no me say wo fa wo twie wo ban se so ni mu bese ne enko ka pro ni tu mu ye ka se ba ma no wo ne nkotena me peja me mu wo ka so ba wari bi na so fu wo ho da bi wo ka sa wari no ba wari bi mu awale asema wo ka me nka awale ja e bi asem wo ho no wo sa me say me nya abotre oh enya hwe enti be ma no na wunyi ni mpo se sika wo ka se wo de beba no wo de beba esanse wo ankasa wuni mo be ma wo ne netie na so eden papa enti no onfa ma eni ade na so ya dwuma no se de esi ye no nti be ma no e de sika no e bi aba enti ekua present efa ma no na je nefa ko start ye de wo pese be ma de wo so on penny bi asema o kana me ndi se ma yesa ni peja me mu akonya so na wo se ma me ntwe mfa so wo ko no me na me ka ye ka wale na bo so nwa me o kwa wale wakofa kuroboni pa wona na wale ana be se bi mu oba ompini ma me ne wale skana me boy ya nti na o ga se wanja me no o ga se wo pe me bi mo na skana me boy ya nti na o ga se wo pe me na o pe me ana o si minya butre na me ka se me busu afrafra no wamba nti wamba flana mu flana no wamba na o si minya butre mama kompone ka se so wamba tira se ba wo si yen so fe kan koma no na si me asama ade a nti na o ka se minya o ade a minya me mpese me gya tum sese nti enfa ba me si ye no because me o se wampa akwala no 50 million na ntumi hwa akwala no nkwasi awieye o se me life me jindi se me busu afo kasa se mo me yese me ni busu a me ngwa na me na me nti eti wo ko ba ma na na ye asama me pese esi wanya no na esi no me side na mo tie o mo nti ne de esi ya busuafo mo nti bia de o hon de kwa de ye ke ko de ne de wo de ba ye no ne ye hwe na de betumi ayabo no ya ye ede aboa wo enti no akua mo fasika no ema ye nua ba on kana Akoma nto ne yem am say ne hawa wona say ne bufu a bia se ya ne Akoma ko so kakra bia sika ne kra me mpe nipa wo bo bra na wo ma wabufu di woni ma de bia ba yamfom so ada no ba no ye kan sanke ye kama bom odi abufu na kasa se de wo kan ye ya so ta se odi abufu na keka won sema ene de pesa na ni na mi na mi ye yonke mi wu ya na mi ye sa de nya sisi o why na say me laugh my asie me ma wo me mama me ntuma wo me bag mo nyina ma to ba kukura ni wa say me life want me afa kofi an ko ka je busuansi se wo se ko busuafo so frɛ no na wala no what na say odidi mi papa mate so one ba opekot me ba wo papa kura fie mpo wo ba wa de kura no omo frɛ no wa wo papa mo ye ya 10% mpo me ba wantumi enyi even 10% afa ma busuafo say mo fa mo de hye ni because me na worry pain but wo de ba ha na ye frɛ no watumi ayi sika 50 million say yen fa ma o papa mo kra ntumi ayi 50 million no enu na be hwa akwala na akoduru time o pe o so on pe akwala no on pe no na mi ti ase o no wa kra tira wo sa akwala no on pe no o so on pe no sika ma na se me ba ye na de ase na be se kan ase wa wo se kan wa se okay what did you say ba ana wa wo because asema ye no wa ye na de odi mame no mami nya ma adwene se obesa ma ne sika biem anhwe no eno de so otimi kanisa de wa ma no no mi tie wa sa ye sa wi ase na be ba ye friend wa je ye so
enti so waka asem bi akyere wa eno won kan kyere so office scan no dey about 50 million so office on pa ya be amano ono pa wala na oso wan pen no ono dey make no na me dey oso pa mama wano na abobra eno wo dey say sika we ma wo se fa kwa ye adwuma ena make sure say wo papa mo mpokran na ye abusuafo na obagye ayi wo free wo Nsem no wo kura friend no wanko wanfa kapra na asasempoampo amfa ama wo say ni but ye tumi ni na kasa wo phone so age wo ya ma ne ma ye ne ma de obehwe wo nom Akoma FM adwuma we so so wo nji ye ba no because of any we say asema na we tutu no tutu emwa wo di asema betu ye ma yema ye tie fo na ye asema ba die e na ye ne be ma na kasa obi abatre say we tie fo tu ye be ma no so we feel say you dey abetu no na wo ka cha me say na ne no da bi o wonya nwie yo me pa cho ye kwaje ne nkwanti no wono de ye wada so ti ase wonya why wona o ka cho on kan share da bi o se ka de wo nso mo ani so de kwai na me dia ko ma no se me je wo ma me wo mfa ma me tina me ye no okay that's it why into the aka wa chie bia no ye be ya aka ho why okay na yawo wo kwai na wo twa na wo didi na chi camera didi na chi saa mame no ma hu no se de wasi ahwem sika na atwa fa no so de kro ahaya Akoma yawo ma uwe sebi mpeduasa sebi pa abade obiara ni so ode nam na sebi ya try ya me ma obi ani ho sebi we na ya yera woni beje ho enti be man kwa ya ade o ya ade be man wa ya ade ya no kasa ne kan ya wose be man se be man ko no se no no so ne ne kasa no so ma 50 million no enti se yo ka no be man so disca we be ban wo se da wo fo onye oboa fo ba ya wutri fa ya be man se wo ya ne so be man disca na ba enti se ma ya ka se ya na o de bu fu okay na o de bu fu 25 no eno bia no wa na se sia se be man se be man ko no wo se ye kire wo no ye ne kasa o kasa fo ye ne kasa wa ma o sika ne bi ye ne kasa wa jatu so be hene ba enti wo no edi na wo be ma ne kan ti ma ne bu fu a okeka de o kan ti enti suban nya o be se suban se de be ofre na ana na ye de ofre na wa ka asempa ye de ye fere wa 50 million de ma se mfa ma ye nkomo be ne di ye na wo ofre na nkomo be na wo ni di a wo de o kasa ansa fo chese me hene ma no enko ana me mpa o de na wo ka de na wo ye asem na wo ka ma ne bu fu kasa so tutu sama na ani onu to be ka fun akere obeka jete me plan me mpe fa obeka jete kwa me hwe o fa because asema wo de be kono e ho plan obenya ye fe na ye tutu amana ma on 50 million fa ma enti ni mani bi wa ye ma mani binti asese ye fa so ni e tan fa pa ni fi be ma ho na mami ya ba ba 50 million so nkwa na okodi wọ́n fi bí àǹtò so. wọ́n na ẹtí mi sika. nana ahun ti o sika nfiri. ẹnna wọ́n sá na wọ́n wei. ahaya Akoma 87.9 FM adwuma no saa na tiẹ̀ Akoma mu Nsem dwumadie no ɛno wasungu so a wotie no na ansa na yɛbɛkɔ Meritawia ne Francis Asomani case ne so na ya de comment aba ewo mu so obeba dwada de but was still I kakra yeti ente ho na ansa na yɛbɛkɔ so no emisa ya the project bi si ye ne so me say ena de ye na de den so because ena ne de twato anyira anya wo say ye the project bi si ye ne so ya the project bi si ye ne so anya wo say ya the project ma na ya ba na ni bro so ba bi adunum ya me ni anwara ma ko say akwara ye be lusu akwara na anya ye nde si e bete say news say akwara na film enti enne no ya ba na ni bro so pa say obi doye no fi so me omo ayi nyina me ya cho say akwara no mu ni ba bia on papa mu ni ba bia me kan na me dwene ho me say ena me hia wo mo na omudi ya wo kakra efa oma sorry a wo mo ko ho no kwasem na ya wudie kakra wo mo mu fa sorry o mo ko ho say bibia bi
baby a woman way petty for boy but woman cranny woman that started bra woman bra was sorry ni mu na petty for to me boy no woman maka yi woman ni edema woman utimu say how woman pa enti me take care na me say enipa womo ebuwa nyina no sabe omuni makura yi omo nsuma akura yi da Priscilla enkonsuo ma womo wonko nyina ma wonom wo chese onye hwe ma wonom but womo free omakuma mu but asoria wo kode at least o papa o too tight ma womo mu diskeba o papa ba for the mo mu diskeba asoria yi sese womo ba bo yi over 100 million no 10,000 no omuni makura na ya kasa na asori kra yenya asori ni mu ba ko se yaba ekuo ye wo hase district ye ba be present sika say di aka ho yenya bi da kopim se ye di appeal yi ebe ko ye present sika ne di ma yenka ne sa ye di yenya nyai menka se echa ye di sika no ye be ye wo de ye de se bi o de se ye na mi adom na me ka se ya tiefo omunu mu kwa ebe bia fanse bia ye ho do ma akoso do na bedwa fo do o so ma akoso ya dia na mo wa na ni so ade ene wo mo ye omunu mu akwa ebe bia no papa da bia enti se kakra ye nya no ye de be ma wo mo but mo asori me ma menim se ka mo to mo ka se ena man tro letter ma se ye de letter man tro letter ma ena mo to be so mo ka ena man so ye sinu su ko de ba because we ma dia tin say o de be se ne yes asori be na asokwa PRW nti bo mo to Akoma fa omo na omo di bi ba ni atwere tete Akoma enti me ya ma yenya omo life mom omo ya Akoma ye omo timi nsa nkomo omo tie ni se omo te but kokobe district pastor be ka cho say ono no mo me ka bibia nche no enti watiri we be so kwa wonte wo fo district pastor be ka cho say mo me ka nche trade obeka o ta say enti say you do because you can obi tablet wate the same internet corona wate Chota say what say unzo pasa wo yenko abia o bia yeti nanka mistake yeti like yedi o matema enti ko apostle chama nyamete yedi na temati nka bata ka for ma we ko na enti ene mani bi o ma me dey no say ya no munye ena two e bia channel na free ba no so kra say e o ma himpo say e mo na mo be die ni ma ba ya be kam ya we time ma ho fe e kan ya ne e ba ba ya ne ye friend no wo henefa no wo kwada so no what father so headquarters no home free buy ate enti me de ma din kwa for we need me now obi send 10 cedis kwana say wo fra wo na se wanya wa on send enti wo se phone so no me say nyina na me da pass o my go ba do nyina wo my ma Mary o ma Mary ma brewa enu obobo ni je na ogiri mirika na wo de same mo sha kwere de wa ye gina wo nti mo eyi World Love Executive for mo serious ko so mo ko no nyina so kwa sorry mo serious ko ni tumi ba be ye bi o mo tumi anya wo do na de ye ken yes say be Pentecost from ko a sorry buga na ha sabio ko betim de musika be boa 2.6 billion so de 260 Dabi ya say ya kanya me adwuma nyame adwuma ne de nyame adwuma ene de yene wasi nyame sompa ene so obi ko hwe ni nua na ho hia mu ene nyame sompa na wote waaji say ene nyame adwuma nyina ye ntoka amasofo yento me para ku frem say yi enra usofo ba me ifra brochire ba ntino ma pontem am say mo college no wakodi no aba ntino ma pontem omu pone ko bebete sofo pani ba me pa che wo enti ko mo nyiji sika aba say yes sofo pani ba ko be go for church members no sofo pani ba omo na disika be kwa akoto bo ni ye ba ko sofo ni ba church member bad ye nya asamo de ya onkodo so time ya na de bo abesi wa say edro for de na ya media harvest for hwan harvest so a seed you see ya kasa abra ya na ya ma ya kwan ma nneoma bi o wa ya nyina kra na ese se wo ya ahweyi o ahweyi o nanka no wa na sema amani asona
wo no so be very careful mo ko face o man kasa nya enti do yesu do ba bi no kan wo se sum ma wonya sa che hwe wi asikuo sika o ma jeje o mu dia yeso ya ne dia se tentro mu so e wi asikuo ye kise ni amenko bi okay wo mu so na be bo akola yo ye na abre nyina nya bibia ene no ye nya abre enti na ma ye kasa no na e haje de ntia ye nyina ye nya abre ye kan se so fo ti mo ko se no se akola no sika na ye frika se eso no enye ne na obie no a ade no didi o akora no ehuna mane o pepa so obeboa obeka se onte ye akoma efem ye we bebie ekeka kro no akoma efem TV rabi one no se krom nyina yibi enti mini susu se bebia bedu no o mo nyoma so obeboa yen iti ye tie fo no mo do ye na o mo susu se adwuma ye adwuma pa o mbeko so abo na ye beko so asu afro on se mo mo ye fi se o chena ye be presenter sikana yenya bia dia ma zikakra bi enne no betumi dia be kan ye ho no ye de be kan de yenya dada no na o chena yamana ba beje zikakra bi me ma emfa na mana ma o ma numbers no answer so betumi ama ye bia 0599 305 202 0599 305 202 0245 30 62 0245 30 62 and 0599 814 926 0599 814 926 edi abeba eye mere akosua ade shanenson se ehun hia se ye de numbers ni bi eka ho a ye de beka ho se be ya ebi ye lose sika ni bi na china yatumi anya bi asoso na abo ano se enya de do so kakra wonom kwa de aka no wo mo mere eneminya nipa mienu ano mo kase mako na munya ni nyina ya mujai wonom na wo mo nso se baabi a o makokokoko no ye nyama wonom yi na me se no baabi a yenso ebetumi aye adura na ebetumi aye aduro aha nya da bia program no esa etwe yenso ye niema esan kakra ewo program no emu de nipa betumi aya enti edisi a omukọ mu benya bia kan anye bia kra no yenso ya ye bi ede aboa enti mobile money numbers no na me pa cho ya twro ni nyina mento me bo ase because ene ma Mary o my o sinam ono ya abrewa numbers no wo ntumi enti ka ba ku bi wo ha yento ye bo ase mo no boko abrewa enti to bo ase na yankọ ne kakra ema 0599 305 202 0599 305 202 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 Pastor Mamenfa other two no enka ho preko intinana bomodi and the odeka 0533 0533 48 77 26 0533 48 77 26 the maboni nyina no edi enda so no eye Mary akosua ade Mary akosua ade ba akopɛ enedi ne sesa enu nti sa wo ye na di no esesa enkasa nye bia obi ho a woye ne ba eno ne ba Ismail Haywood na wahunu Mary akosua de nti ya na wo feel say wo de kwa run na wo san frame tien na wo masa yi ti wo behu an se wanya message wo be kwa se MTN fo yi ska we de free so ya na omo nim ti ma member ba ko na me nchom se eno no edi embeba ye Ismail Haywood eno ye 0245 29 43 07 0245 29 43 07 eno pe enedi enda so eye Ismail Haywood ni aka watro nyina no eye Mary akosua ade yesremo ene ye last ochina ye present sika no e de ama wo mo na adanse a efrimu ba no edoso enu nti ene ye ka tro se ebia enne ena won so wode ba ubenya wadanse ye nuanu mu amowo outside abrochimemu mo ya de
ma so ya sene mo boa yen dodo na ya fese me so asafo ya fa kire me so ene ye nua ba sister Hetty ya wonya ye muda na bre bia no obeboa yen wode ne de aba ena me kan no pole ena me kan kai kire mo no sister Hetty Frimpong Henry Emma me Bryant ma me onyami say ye ba ye appeal be a bay piano, onya ye muda, bibia mu, one now can say, we see can ho, Emma will be my own first can ye, and ya would the babuano, na say, and one mukrana yarisana uncle no free one, also Becca me buebi, and Anya, very powerful. Sister Hetty, when ya may also an old slow, and when New York abridge memoir, unya ye muda, and ya boa for the great na yenime se de mo ye bia mo twa so aba nhira bia se fata de mo ye bia no nyame omfa se nhira ne nkame ho esan se eye bosha wa hye wona asemu ti se mo ye nko ade a bosha nsem no beba ma mo bade nhira mo o yesu di okay yentie akra ya disrede a wode tudwa saya mitintema mitimbe kaklaka na manene piaba timeslemo mbuame na msunemu kwa midamasi na misnemu na ba saya mitintema mitimbe kaklaka na manene piaba timeslemo mbuame na msunemu kwa midamasi na misnemu na ba I've got broke, I cannot boom, let go. Ebusiafo, me did na nama me. Acho me figache. Okay. Na ewia na resi anya demo ano. Me dance. Ewia die me baya aboko. Ma se bi na kire me so. Na me se me de ba bedun. Na ma boa me. Ma hwehwe me ba no me ba yera. Na ma hwehwe na ma. O ba yera. Me ba chan. Oh. Any ya some yes, me ba chan. Me no abrepa. Okay. Me da na. Wona mpa. Me de ba da mo no na ase. Me boa to me yem kakra. We hu ne de enso. Me nim se. Okay. Me hu na ma me. Ya dan shase ne yanko. Yes. Me ba chan me ne ba na binati friend Francis Asmani. Na ye betina ye no me ye adwuma na me de ba ni mo na me ni mo ye no me bre ye pa komne ne ke ka ho de ele bebre ko me bre ya nkasa me wo ye no musa na madam fubiso na me ni adwuma me ba banka me ni adwuma ya ba me se me ma nko ye adwuma no ana me se me nko ye adwuma no se na me tie no me papa me na ma me nko ye adwuma me nya adwuma na me ti fie no me ma me na sendi miska wona de wo ye na adwuma no odi hye no botom no de ye na ma no so me nche kesa trampa ya me ba no sa me ban ho becha na me de be ye adwuma mo ase adwuma de me se wo beja na me se me jai se ni nyai nti me start adwuma na me ye adwuma na ase ama se adwuma no de obeye dia ene obekọ ma no ho ene me se wo kwa kwaje mo abusuafo ho enti se me ye adwuma no na ni be jai dia ba ya me ho ade ene fa me ko wo se me mfa nko abodam o papa kwasi ampani na oto no man kwasi asem bia free na no ba no wo ka me mfa nko no nka se sumu ene kra na ye me tan no enti wa woto ho a waso eguso awutie no ene ewie na yegu yeba Priscilla de no eso ene ye kyerese nyame ya adom a okina de yenya ye de ma no na kyerese omonso akope bi asoso na yentie Priscilla adesredi a wode to mafo ene yetiefo saya mitinentema mitimbe kaklaka na mane ne piaba timeslemo mbuame na msunemu kwa midamasi na misnamu na ba say yenua yeba ye ka kire ne ye piesie Priscilla opoku boahema ne nwomu a oto no wo se erade boame singwame boame erade
Ahaya Akoma 87.9 FM. Yeba yakache eni PSC Priscilla. Nenyumu awotuni wase buame erade Yesu. Mihia womoa say die. Mihia womoa. Priscilla say wohia momoa. Wase say die. Wohia momoa. Awase nguwa na. Enka wakoma na. Weni asentata inisuya na. Inti wo hwe ama akoda wei bibi ato no ana ebia ye daache kese pa eno no enra ye sister be friend me friend cry osemako saa yade ya mo ka ho asem ya ebiche me sister ba 4 years ago saa hospital no ana omo ye saa brand 4 years ago so omo je 100,000 that is 1 billion but omo de omo na ni raising omo den paint no go fund me bi na won mo ye ya omo di raise say akra no ehwo ato no na ye go fund ni yenim Nsem no say e beka che wo mo so mbetumi aya but say de ye hia momoa mobile money numbers no 0599 305 202 0599 305 202 0245 301462 0245 301462 and 0599 814 926 0599 814 926 0533 487726 0533 487726 wohia momoa echina de yenya bia ye de bema wonom omonkope bi nsoso de nipa beya ene yaye no na ye ne doctor ebedin komo se ye ne doctor edi enkomo ewia adanse eni mu pictures wo mu omodi bi abwa na asem a wonom kagu sika ne so Sunday ye no onyame eyi wonom ano no ye nim wonom ewo baabia wo ho anoma send audio wo anoma send pictures audio na pictures tattoo a wo mode kyerese ne wo mo ka no achinye bia ene ho ye ne doctor wi a ye bubu bi e de a kyerɛw na ahye wo nso nkran na yaje ye ba 5 years e de ko 6 years no yaje no nkwa na say de obre ohia wo mo a doctor mame mo a ha wie yeah mama na pomute say Nyankopon adomako ye the Christa say fa ye kwai ba heba center achemfo ba o say ya wanyina ebetwa na no me call captain osima ko si yere no ho ba o ga so ya no kwa ba menyane ko the Nyankopon ase no kwasem say ye de nchia efiri ban heba center ebrew awie na no kwasem say ye kan ban na mi toko so kai wo say na nadwe ya wantumi anna no wo sasa bro na kan no ho no ni wura na aba betena ha no na sa wunya tie ban wi a na wutu anamo a anadwo sasa bro no oni tumi bia say o ka kire wo se men na biem oni tumi wo kasa ye no so biem oni du tumi bia wo no mpeso na o te Ghana ha na se o kasa abibiduro nya ma me se wo daada wo ho enne bro ni fita efiri London mi be ya se ya me kohwe no nkase yare e no de bae na se wo te Ghana ha na se ban heba center te he bo ka kire wo se braya sueye na fa won kasa ne unompek sam no ebe dan ye na ye nhwema wo a na se wotu na se Thomas Akoma ne da sukuta wo ma me na je se won so wakoma eden papa wo ha wo anadwo wantumi anna wo kasa ne mu yu dwe anonte oira ahodo nyina wanom bi ba still na yare no nkoi mara mi ka kire wo se ye obi na atuwadu ba still wo wie ye ne nyina no still yare no nkoi nti ye kire wo se ne ya ban ka kire wo se ye di ndubina ne ha ban na be sasa ayare no achinye die bi ani ho eti Fred Dr. Ban number no number ne 0244 988 004 me pacho enne wutie me wo de no obabi anya arthritis yare bi ama wuhu ne ya wo ya wo kasa ne wuhu ne ya wo ya no won kasa ne nyina chese china na ye ujonku ade che ye okotodwe ade che wonsa ade wonsa afi wo masukure enye yi misraw
babi a obefra ye Dr. Ban so ye me Kumase ye watonsu agogo Kumase me si ye watonsu agogo Kumase ye watonsu agogo government hospital na chi wa wo de oduru ho a panu fo ne ma na wo ho na wo se me ko Dr. Ban ma na be kire babi a Dr. Ban so ye wo Accra ye wo Spintex Road 18 junction taxi fo na wo ho na abuso mo se wo ko Ban so ye taxi fo na be so wonsa e de wa baba so ye mesro ye ne taxi drivers ni nyina ya yonkofo na hwa Spintex wo pe ba bi taxi drivers no numa dura ye ban ha ba center ye dura no mo nom enti wonya duru taxi station ho pe wo de buso mo se me ko Dr. Ban omo ade wo beba wo mo mfa wo nko ba bia ban hwa e no mo de wo beba KFC ho na Spintex ho na ban ho na no mo de wo beba ma me e bi enne wakowo anase o da so wa wo awie but ama usisi anase wontumi nanti mesre wo hia ba so ye number freye number no freye number na da TV no so no ye bebo ama nante na aba kama obi spinal cord anadwi wontumi anda ekase ani saa wo hunu ne ya wo ye wo ho mesre ni a wo hia ya Dr. Ban brane mfa haban keke entototo so doctor na se obeyi operation amount wo de tekrata na no na kan o si 60% so be feli emu 40 ne kire so obetumi aye na mama wasa de ahyekrata no mu se wo ya o ye operation na obetumi anya stroke na wunya stroke a wonni kwan sa wo de ne court ekobusa ne se eye den na wunya stroke no wo ye be ma so de ahyemu se wo be ma asam ne de obewie no wagye ato baabi enyame na me ko doctor no de krata na ma wo no se sa na ema ni nyina wom na o te be ma na o te wiase na o memma sam o koyo operation ba kwa me age ato baabi a na doctor ba ko se bra no de ahaban keke ne betare so acha ye bosomi mienu ane bosomi ba ko wo kase ne ho awewi ni nyina be sa fifi papa na wo di we hu achinya wa wo ha wo ho wasa ka kire wo se operation no okoye no ono no modern bo betumi abo aye 40% no enyame na me bo krata no ma doctor no ni obo she mu no obetumi ayama wo ano no usisi no udwonku no osigi so de dade yeshem brana ba mfa haban to so keke na wo nante no tumirika kobra na ya bro aboga ma me a wutumi ko waye na yare yi ni kotodwei ama wa kadam ye ka ye kura on chese omo koba kura na wafere woto we ye dan free Dr. Ban no ma no ka kire wo ma no se do ban hwe ya na meko mo mfame anko ban me ntia ase ntena dan mu biem ebi na wo ma me bi ehedam wo ko adwuma wo hu kwan a obefa so a obehwe no fa no bedan Dr. Ban ye wo wos wo ho ye beje ne ya ye be mana duro ye be sine niema ye be mana duane ye be mana bibi wo hia bia ne ye hwani wi a chese okwa ayeyi enwom ko a no de bebre no be hira wo nsoso papa nya ne fie o enya ne fie nkomma de bia fa ne bedan Dr. Ban ye be hwe no amana pomuden na wie peye mesre ya so ye won kran ye wo Kumase ye wo tonsu agogo government hospital na chi Ghana had ye banku na ye nompe ho adwuma abupa bibidura ye de ye nompe ene nkase de ya wo sa ba ho akotu sika na atwene na hweye no wankotu sika na atwene ama ye kompre wo ho wo be ye kompre wo ho adwuma ye be di wo ho no wo be nu wo ho enti mesro ba pe ene ye nompe wo nompe no wo nkase no nyankopon de ni nyina kan ni nyina de hye Dr. Bansa enti wo se ho bi ba to chma ko Dr. Ban ho no wonya ni yie mawo enti ma me we achinyedie bi ho achinyedie bi ani ho mbaje bia wo pese wo ne Dr. Ban na kasa ebia bibi kire wadwene ebia bibi boro so mawo ya anya branka wa asamo a Mr. Dr. Ban number ni 0244 988 004 wo fra Dr. Ban na be fa ne number no na nkomo bia wo pese wo ni di bia no wo ni na di ma me ebia ne utihwi chemu de bia ne a wo kan se meden na masan nante biem wo hia Dr. Ban pe ene be boa wo ama wa soro ya nante wo kuta poma no de bia wo na ma na apa wo no wate ahwe na yare na san ye kese wo hia Dr. Ban pe ene wo be boa wo ama poma no wato watwene mesre bia na stroke na ayew ama wo nante na ye bibibie wo ho stroke master ene Dr. Ban obehwa ma wo nipadua ni nyina atenetene kama ebia na wo namu anasa wo nsemu abu pen
wo hia doctor ban pe o de haban keke na beto so nyankopɔn dom kasa ni nompe ni nyina betenetene kama ama na hye nyame dia no munyam ede na maame etete wo ne ede na edi wonya ne wo hia na se wo befre ban so ye frɛ doctor ban number no ye wo kumase atonsu agogo ba cho ebia wo de ye kompo na hawo maame o na ma na wo fere wo hu se wo de ade kora ta aso cause ebo minimu ho wo ye no hwie nye bra ban so ye yemfa duro nsra so o maame ya mesi ya duro yemfa nsra so kompo no yemfa nsra so wo di frɛ wadua ne keke na adie na kompo na ayira maame wo nyansa nkyere ne enye doctor ban so ye ya waduro we bokwa kwhia bi wo he wonya bi wo ba bi ya mesra bi na wutie me wo de ne ye fibroid wa ko ye operation doctor ne ka kire wo se enketo obi da so wase oyi kese na enketo ne da so wase na konkronti ba obenyini aba ya ponkyere ne enti how many times na we say operation no mesra wo hia doctor ban number no frɛ na ye ma waduro a wo de be frɛ aduane ne wadi ama fibroid na free ho e bia wo de ye hernia na etete wo mesra wo hernia no wutia no so waka no hokra na wo bo doctor ban din ya bo so beto hodin mesra nya wo hia no se wo be frɛ ban so ye number no wo dofo na enne se bi wo yare etwere yare abroni frɛ ne place no mesra no ana se wo be frɛ doctor ban na doctor ban be boa ma se bi otwa yare na free wo ba no so wodofo na sabse bi na adwini mu kano no o kan ho no o twese kan na samba saba insisi so mesre wo hia doctor ban frɛ doctor ban number no yebe mu woduro obede 24 hours nyankopɔn dom osore ya adambo yare na ateko mesre wo hia ban aso ye number ban number de wantwera wa hawo ho maame wantwera ntua na mo amba ban aso ye ya wa hawo ho yare be na eteti wo wode ye kidney ene etete wo da dialysis so doctor na ka tell say dialysis na ensa yare bra ba so ye be ma wo bibiduro kroje wo di friend so keke na anom nyankopɔn dom kidney yare no acha ye bosome ba akopɛ wo kidney ni nyina ba ye kama ahye Kristo dia no monyam ebia na wo brɛbo na hawo ama wo na ase nyina taatai uhu ni awo ye wo ho mesro frɛ doctor ban number yi sese ya ye be hwe wo ma wopom din na wie pɛye ene wa wo ba bi ye se frɛ no nsuo ba akola na dafa ako utwa no ko ntwa wo dane na nane wo namfofo e ba na gisa wutam no kosie mesro wo nye botomade ya wo mu nsam ene de sa hawo na ba mesro frɛ doctor ban number no ye be boawo ama nyankopɔn dom enkunumde awie pɛye ede na hawo ede na eteti wo me se ede na eteti wo ede pa na akire wo so a uhunu ne ya wo ye yade ben ene wo wiase be ma anadwo wo dwunso be ye 30 kuruaba wo yiri si kuruaba na wo so wasibi be ma we ede na wafrompa wo fra wo be si fom 5 minutes 20 minutes na wasi fom me sere wo hia doctor ban brane ntwa dwunso no na sabse be ma de wadwunso ba ko aye awadwunso anadwo a eye ba ko ahoma chen bo so ugina so chiribire oba wo ho ba ni ho ugina so eno ne ye fra be ma ne afra mo apia na odwunso na dwunso no na musa na dwo ba ko ba dwunso be ye 30 santini na sabse be ye de frompa na santini kro na e na wode dwunso yi papa oba de ne wabu adwuma mesra wo hia doctor ban frɛ na ma doctor ban number no 0244 988 004 mese Accra ya was Spintex Road 18 Junction Kumase ye wa Tonsu Agogo government hospital na chi wonya dura Tonsu Agogo station wa buso obi asa wo ba doctor ban Accra nso so duru Spintex Road 18 Junction wa taxi phone na wo ho na ka chom se wo ba doctor ban so ye omodo wo beba nyankopon hira na nyankopon ya adoma dasenne yebesan asiya bium me ensha doctor ba achemfo ba no osenyare wanyina ebedwane aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no eno a na yegusu a yede mama no sede se na efata no yede yedaso ate yedwam yeguso ne yeka no senyame eyadom a ochina huebe ai yede opoku sika yensa kanyina yede emano na omakope bia soso na fe yede ahwe presla na nyame nhira yenua ba yowo Accra ya waso yemu
dufie maame dufie akra wo se omomra enkran omo bankran a ono nso ne dom kakra wo no ono nso be hwe de obetumi aya obetumi asupport kakra enu nti maame dufie nyame enhyira wo papa se won so wo beboa yesa ekwan no so wakyere yenuado na epia yenua be ma bi eka asem na ya me de pa wo kyere se yemua nipa wo bra yete asese sei na owu a ensa body a wo bekwa akobo no adaka wo beboam yato no enipa no ehunu no anytime bi a metie sase ne enua be man kan ye bia no na awosen agume ablabo flasasim na ablabo besan kwa sasim enho kwa wo na obi ni ma de kyen mu asem na obi nyi waye na awurade nyankopon be hira wo ho hia brem se de emmonu ye duhwam ema wo kra ni gye no saso no nyankopa ma wonu ye ninje ye wasase so se ye beje nkwa na ye wasase so se ye bebobo ye ho ye nyina ye wo ye hawo na nso asase ye wo ma ye ho ekwan bia so etomre bia asetena mu ye den na ehu behia se ubehu oboafo bi nsa amana so mu na nso wotene won nsa na wonye ogefo bia nsa na so mu awo sem ne infomso kese ba ko ewo nipa ho ene se ade so nipa wu ansani yenya odo anytime ama no akoye ne mwa ade so obi di ohua ne amemenenfe akohwe ohaw ne amane bi mu apra kese a ontumi nye ne ho hwe ansani yenya odo ne tema ama no akoye ne mwa yemwa wo nipa wa abla wote ase wate yemwa wo nipa wa abla obetumi bi na no aka kire yense medase nemu enya abla wo wuda ho a ontumi bi na nimpo no de ehunu papa ayaya ama no mpenifo se efunu ni ma adaka bo nipa hunyade ne de waya ma afoforo huni mobo hunu ya ne mobo nenshira eni nipa wo hunu afoforo mobo se wote asem na oka ye no o se enhyira ene wo nipa ohunu afoforo emobo da bia meti sa asem ya yenua be me ka ye bia no na awosen agume oka asem ankasa enu nti sabre ede be na won so beye ye betumi na yaye no echina ye de ma no but ensoin kura nti na ye ni abre no enne eye de twato senka yini ye mukura na nke no anwa asama na nke wasene ye kan but eye program na ye na emwei ebefemu ni afaso ne de abo ankrofo enti mame mobile money numbers ne so ebiemu na ye mo adansidi a wona odi sika ne bi abeboa so far no wo mo so etumi enya 0599 305 202 0599 305 202 0245 30 30 14 62 0245 30 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 and 0533 48 77 26 0533 48 77 26 your doctors nyina ne so mu hia 2.6 billion na omo ede aye yenya bi nanso yenya enkosi ase kura se yebetumi aye de ama no en wo mo gisika no ansa na omo afiti ase edi ehu adwuma ne ntini na ewoni trimo no yese ba ko na ahono epaye a wawu na enhono no na ne ti no eye kese nti so hwo se de nanim mu anu a utumi ehu ne se onibre kura yeba no enibre yenti adanse a wona wo send sika ne bi enei wonu manya from Isaac no Ashama. Most metasho program pa ti Mr. T me juma serve 3 years. Ti Mr. T little koku die no. And me send 20 Ghana. As me nya test me send koku die 20 Ghana. So that am skin na 40 and me send 20. Before week na e frame oduma me start here juma. Think akara go so sa lead maame ba ko na so na nikun ya yo no so
onya we no ono so line stream na ye try ya send bi ba number ti me baby na me sa ono so na adwuma ne afene ya sheda ye isa nti me send so me send 20 ba ya me adom na me de my estimate bi am obi bi na me send na nyumwe na no mo frame se on person meton yo mani bi no mbeto obi ti am bo chan meton kai na ka ho ti me bompa se omo bra omo ba ebe nya o chiri bia no me san de bi asan na me da support me ba I am sending mobile money when me sending my phone so by this time I'm doing my phone no ma sending na idiaba ntimi so ma dance ya me won say oh yeah sending na me sister ne kan so mfa kokudro GDM page ne say obi ya onya adansi bi nti so so ko bi biara GD utu GD na mo na ya hwese nyankopon so oma woni mu wase obama so di adansi amen. Me Vivian in Italy. My bad girl na media send on your friend Kayla. My bad girl and so enya a mean problem. But said ya a binum akan who Europe and I say US. Bibi say ni dia yeshan kwalano and your Korean operation is successful. About 3 weeks ago, Emma enino essence buy. Ye enino operation na enya hungroso. 3 weeks ago na me no buy na me hwe bra me benyeri ni court ya ta cooperating ni obaye mama me hushi na wonsunya de na me masanso edi na kobiom in fact na ye din mama single parent me krankola miensa na ye din mama enti me bompaye man na o wa drop bi na me digum enti I die wo ye Presla program na me ne mu nyina ti ha me din kan hwetie ye we adwuma enti me bedu ye na me de call no sa week na me holidays na me leave we adwuma ti me ne mu nyina na hwe enti na kila na me ni ye ne ya no ono bi se de na ya kola na me si na ni no starting so wo susa wa kai ne di enti in fact we be recording we be call back to messages na me send is coming first but mama na me yi no na ewe nti wudu na na tu wa na me frɛ Kayla me frɛ ne sister na me ne brother ye di ensem wa ha na ye bom pa ye se rade si die ye kwa kodue nim se die eniti me ba ne die krampo na nye serious se Presla die ese aba ewrade me srɛ se me disika we ko me benya years ebiam so ewrade me nko me na hours dodo but me pejuma aka mejuma ho said the buyer me metimi ahwe nkwala no cause me person de me ho beto be ma me boss empire ni we mama cause akwala ye ni emba bia seti ko hiyo na nini mba bia ende bnade ya me no mako sign ejuma contract aka mejuma me ye dada ho hours na ye de ma me no time ye de ma me affect mejuma first one wo babe yeah it is nyame ayewe ya mamia in fact many agreement me fa me person me show being crying say wo kakra wa wo bia no nya gidie maka kire nyankopon say wo de onye wadum na owu akola ne mobo no ntimi sa akola ne yare na wo so nya prayer request de nyame aba mi no nyame nko na ni mani dia o makoma nti yenua baby adansi die no nana yere mama de beka ne say de omaye amaye ni nyina eso ye ni eye efe dodo na so ye say ukun abo na no atwa ne ti broko na ti we de yesre wo mo kakra bia obenya bia yesre wo memra ne ko nanim no na sika no so to na omotum za mama na wo ka say yes 4 years back na say 1 billion na say ko na nima e bi betimi asa abeka ye bese kakra bia obenya bia no ye famwa abofrei na ne ho ento no mejide se ne ho to no ye beba me ye nyina ye ho ba bia wadu se the little kwaku ye ma update akopem se nyame ya adoma otimi nante ye no ti de esra ne se nyame nkama koma na kakra na mo benya no mo fambra ne ye fan support akra na nyame so be hira mo agria ene de yeguso ye chance
akra na betena ha oka ne nsem bebre yesa bo ne voice no waka samre na yesu frɛ obi bia se kakra obi a won onfa medom yen moye bi na emu sika no edoso sika na edoso no sika na da ho no nya nkola sika o nti eya na maye kra no yera ahu bebre na yenim se mo beboa ye moye bi da we so ya se adwane abeto amo mommoa ye na yenji akola yi nkwa omo atena afia ma na che nti na se pressure no aye bebre no pressure na aye bebre because omo atena afia che nti yesre mo mommoa ye na yenye nkwa 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 insisu biemba kwen 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 and 0599 305 202 0599 305 202 also on the way no efaswa yebe yensa ebetumi aka na pesa ya bobo so nyina no wo de faswa yensa ebeka pastor ma se obi tie na bia oti trotrom bia oti taxi bia odi uba kwa na yeduma na wo fidi ato Akoma FM na wutie yebese se obowura ha na odi ba ha sisi ya daje o studios na bia we bi stoko na wo asokwa mpatam ha ba bi na wutie yen na bia kan Akoma sabra wo nante e ba ye wo mo no ho a ye ne mo no ne di enhwani mu oba yebeje na yenso ya kan hyira nsem e di a kyerɛ no wie sɛ ɛbɛbɔ ye tiefo all over the world sɛ de bia ye kan sɛ wa ye bi mpo na bia na wo ka sɛ 100 Ghana bi or 200 bi da wa phones na betima sɛ pushia at least obetumi ha san ye bia me ka sɛ hyira de namdo do nsɛm kwan wa send 100 last week wa send 500 last week na sɛ na ye wie na wo kyena ya present o bibi wo ho na obetumi sa de aba at least hyira na wo gene na no de na sa agene na de aka it doesn't cause any idea anti eguso aye srem se mo beboa ye na de ebe me de na meti mani begye ye koi ye present amom ye bese ye hie biem se ye be ka presela ho asem na ye se ya ye operation ni na wi ama akola no ho den na brabo nso ekwenani e ba sa ide no nyam hye be me nti be wo bia no bo ho moden pa se o mo bi ese se o de boa ye bia last minute o mo de fa boa ye na ye ntumi enye de ese se ye na me ye se okoye nuanu mpo akra no onso koye kakra bi ebisoso ye betumi akwa koye operation na nkwa abafi ma me samo numbers ne biem 0245 30 14 62 0245 0245 30 14 62 and 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 ya bepe so obetro numbers ni nyina ti wo de fa we so na aye busy na wo de ko we so ochina na de ma ti empesi e be lose penny kura sebe ya ye betumi ehunu ye ho ano evangelist mami kitu e bi na meka try no kan pife se nyamesompa nyamesoma e so nyankopon ni eni se obi ko hwe nyanka eni misia o ma ho yeye mu Priscilla da ne misia isani papa nko ana de ne na nti ya be hwe me de sorry no still ano minim se china ye present man ho ra no 87 mo de be sie chira ye be san de na de Akoma no se me de
penne bia ba bia no ma ko hwese ni pakoro nsa ebeka enti de besere nsori yebesere nsori nyame adwuma no ani sika bebrebe no yemfa nko heavy emfa nko manya nkopon ho yesi di sikure nyame tan wonye yede kwa wa wonye nyame dwuma no ani se yede ye nipa ni akra ehun adwuma yebesere nsori ni asofo mpanyifo a mutie asofo mpanyifo tie pa yebesere Akoma FM 87.9 mufa ball bi nsi ho na mo wia dwada no mo de ba yebesere pia so yede ama presila na onle papa yede ahwe abofra na yare kenim sa mo baye amana brusu ewrade nshira amen onyame enkoso a enshira wo enti se waye bi mpo na ebia opese osan eka wakoma esan se yenya ye ni enwie ye no opese eka wakoma na wo ye bi ka ho na ekina yetumi nya bi ka ho na yede support won mu a ubetumi ayede aba edi ndaso eye Mary Akosua ade 0245 301462 Uber TV no so uko Facebook uko YouTube uko TikTok and so live ubetimi amobia screenshot at the amount numbers nina ubetimi amobia screenshot at the amount 0245301462 0245301462 0245301462 0599814926 0599814926 and 0599305202 0599305202 fa 0533 487726 nekaho 0533 487726 fa eno so eka ho wo de kwa ha na aye busy afa ko ha ye hia no ene na echina ya present de wo de ma mo wa brochire mo baabia all over the world misro manenka wakoma ema ye ma kra we smile ya all smile o the TV so sesia no emfedi ema no emfedi ema ye nte se ye nya sika no enti sei na esie ebe ye oya ebe ye meya enti ye mfa ho keka enye bibi na echina ye ntumi fa de nya no ema wo no na bibi anya kama edi ebeba ye Mary Akosua adem ni abema eno ha wie na pomte sei yankopon adawro ma bibia ye boko ya da Kristo asefa ye ko rock economic yo abusiafo me mamu nyina aha ene awie yi ba bibiala owo mo amohwe yen ewu TV so mo so amutie radio so no Rocket Clinic Limited na Rocket de unim ye free tete ene yi ye ba ya ye beka enu nu ho asem mum de na clinic ho no asema last week me beka kire say e free ene ekoi no Rocket Clinic Limited asa man ho so biem nene obehwe anopai edoma na egu ha na ebro adwen ene ntiase so misro ebia onwonte ebisi so awati wuntu anamo ma boni dawro free na wotwe etwa mu ni se woye bema na wo hweme waye mre awampam bema wakọ dead wakọ dead a eniema enkoye kura chese bema no awukura no wo sa bema no me to nsa afro se enedue anase echina anase free na ekopem busumi awie ye no behia Dr. Wusum Krabia maso na ankasa na woma wadura adura na wode ma no ehwa no obema no ejina so wa obema na wu kojo to a wanum adura to aduro chese wan tise obi e kana aduru ho asem na obekwa akopedi na nso no beto no wuntimi nya den enya adwuma no emawo misro so wo ye bema ana wo ye oba na wo hwemi na wukunu e wo saa hawo ni bia mesrew se ubetutu mrika na wodi wani akire Rocket Clinic Limited asoye eho ane ye bema wodura ebema obema no emu aye din ede ama opa ti ba bia wo Ghana bia no fa wani kire Kumase Alaba udru Kumase Alaba oso pepanini e freni siko sika panio siko sika no ye ni fie no ane di enhwani mu mesro se ebia wo yira ana wo pensemi mu nchiremu bia me number no egu TV no so betimi afa na so betimi afrem 0248 88 50 40 0248 88 50 40 ana 0244 18 32 30 0244 18 32 30 enti sa wo ye bema ana wo hweme
na sɛ obɛma no emu ayɛ mmerɛ anaasɛ nyɛ sɛ mu ayɛ mmerɛ koraa wakɔ condemn obɛma no ntumi nsɔre nyinaa so ebi a wodeɛ no ɛnam yareɛ bi nti ana ama obɛma no ayɛ dɛn ayɛ mmerɛ ebi a wodeɛ no nkwanhyia bi a wohyia ɛna ama bɛma no awu kodwo tɔ a mɛsɛ meto nsa afrɛw ɛnɛ due anaasɛ ɛkyena hyia yɛn ɛwɔ Kumase Alaba wode odu Alaba hɔ so pepani sika no fie no yɛne ne fie no na di nhwɛ anim nti bra na obɛma no awu no obɛma no wode akyina na entimi nsɔre no wei no nyɛ sɛ ebi a yɛma waduro ne sɛ fa kɔ fie na kɔ no mu daabi ɛhɔ na woba clinic hɔ na yɛde aduro ne ma na wa wobɛhu sɛ obɛma no bɛhyɛ aseɛ na pagya ne mu wobɛhu ane sɛ yiri yie ne gyina so na afei yɛabagye so ɔsɛ yie mesrɛw ɛba saa na sɛ ɔyere di wakyidi a ɛne anigye a wɔba no bɛtu nnwom ɛde akɔduru fie nkɔs wama anadwo kɔma de no akyɛ enti me nua mu a moretie me baabi biala a wɔwɔ woyɛ bɛma nko adeɛ a na sɛ obɛma no awu kodwo tɔ afabra rɔkɛ mesrɛw ɔba aboa ho kakra bibia no ɛyɛ sika nti wo ba aboa ho na yɛbɛma waduro wakyɛ duro wo sɛ ɛnwene wo sɛ ma tɔ aduro anye ye afei ana wahyia aduru papa no wonim rocket dada rocket wonim yɛ dada ana afei bia wo yare bi so a ɛha wo no a wo de akyina wonya ayaresa no ɛno so ba ya instant ɛhɔ na no yɛbɛma waduro anoma yareɛ no bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ titiri mu a stroke abubu magu fam muntimi nante muntimi nyɛ hwee no mesrɛw woba yɛsoa wo ne yɛde wo baeɛ a wokɔ a yɛbisa bɛyɛ dɛn asoa wo na ɛyɛ dɛn ɛde wakɔ na saa na awɔtwe ne busum nyinaa deɛ yɛgyina mmarima no a moayɛ mmerɛ wɔ mpa mu no mmarima no a mo ho awu mmarima no a mo mmarima afonfon ayɛ nketenkete no mmarima no a mopɛ sɛ ahoɔden ba mo mmarima mu ɛsɔre gyina so no deɛ meto nsa afrɛ mu nyinaa sɛ ɛnɛ nipa ɛdɔm ɛbaeɛ no na ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ wowɔ ntumi ama no a ɛkyena wode ahyia yɛ bra na wotwi ana busumi nyinaa deɛ wobɛba bɛto doctor wusu krabia masrɛ yɛsi busumi wɔtwi no mu deɛ a ɛnyɛ da bia na abɛba bɛto no nti mesrɛw ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ bra busumi no na bɛhyia doctor pani no na wɔmmoa wo na wohwehwɛ yɛ a yɛkyerɛ kwan no yɛwɔ Kumase Alaba udu Alaba wo so pepani na ɛfrɛ no sika yɛne ne fie no ane di nhwɛne mu afei meka wo sɛ yɛduro metfagen capsules no rock mixture no so ɛwɔ dwa so a wokɔ a ɛyɛ ntinimu nkasɛɛ ani nnompe mu adwuma wo a wotena ase kyɛ kakra bi a wo saa nanse akyeme ananse ayɛ me yi rock mixture ne metfagen no bɛyi saa ha wo no nyinaa de afiri hɔ deɛ ne to ase twetwe no wo to ase twetwe paa so a metfagen ne rock mixture mekamfo de ama wapɔ so sɛ wokɔ kɛtɛ so a wontimi na a kɔpɛ yɛ nnua bi ɛnom ɛbɛboa wo ayi saa ha wo no nyinaa yɛ dɛn de afiri hɔ de ama ven capsules ɛwɔ hɔ ɛno nso so no wa wodwonso a wobrɛ ansa na watumi adwonso no ven capsules yɛma obi a wɔdwonso mu haw ɛne ɛnamu ɛyadeɛ deɛ ne bɛma mu dodo no deɛ mu hyehye no emu fimfim no biara no ven capsules ɛso ɛwɔ hɔ ɛma Janica 442 ɛyɛ ma ɛma a mubu mu nsa na ma yɛase ɛhwe mu mesrɛ woyɛ ɔbaa wobu nsa na sɛ wayɛase ɛhwe wa Janica 442 esiesie ahemfio ɛma hɔ te nti wo no bɛma bi ahyia na ni gye wo ho sɛ a woda mu sonko nti mai monkɔpɛ Janica 442 ɛmɛma no so ɛyɛ pakum capsules bɛma wo bɛma no mu ayɛ den ɛbɛma ahoɔden aba mu wokan ne ven capsules bu ma ɛma wo bɛma no a ɛso ate no ɛmu yɛ du de ma wo na mesrɛ nnura yi wopɛ bi a herbal shop pharmacy shop baabi biara yɛtɔn duro no nsa ɛbɛka bi dodoɔ no yɛwɔ Kumase Alaba yɛne panin sika fie no ane di nhwɛani mu na ɛhɔ no anam se woyɛ bɛma na sɛ wo bɛma awu yɛto nsa afrɛ wo sɛ fa bra hɔ na wotwi ne busumi nyinaa deɛ mɛma no makɔ kɔndɛm no mesrɛ wakɔ kɔndɛm a fa bra yɛasoɛ hɔ nyame ɛnam yɛ so ɛbɛboa wo ɛnyɛ nanko ne sɛ busumi nyinaa yɛ wɔ nti bɛma bia no a wohwɛ me bɛma bia a wotie me no yɛ nɔmba no ne yɛfrɛ me wowɔ saa ha yi bi a 0248 88 50 40 0248 88 50 40 ana 0244 18 32 30 0244 18 32 30 nti ma me mede me kasa ne isi ha obi amra rocket clinic limited wo pɛ sɛ obɛma na awu no nya ahoɔden dia
abra ti me da wase nyame ensha papa ye ko Rocket Clinic Limited koje enupa edi free ho ma mefa Priscilla mobile money numbers no and sign to dwabiem ene na achina ya sorry so kra nti for the last enene enunti ena ye ni abre no ti ya mobile numbers no ema mobiemu 0599814926 egu TV ne so egu TikTok egu Facebook egu YouTube enene de twa to nti so obeboa ye dia na enene da ode ebeboa ye ochina mpo se omo betena senso na ode afi na abesende abetumi asende ewia na yi e de aka de ama wo mo no eho na wonom e de kɔ nti 0599814926 0599814926 0533487726 0533487726 and 0245301462 0245301462 0599814926 0599814926 0533487726 0533487726 edi embeba eye Mary akosua ade 0599814926 0599814926 and 0533487726 0533487726 and send it sikana sa wo send na kwa na emom no ka wahia de bi eguso ka bibi ha wo bi eguso ka de wo pese nyame enyema no ka guso na wo de send emfa woni sikana dodo de hia ne akoma na wo de send sikana boa Priscilla no menim se nkrofo dance ya wonu mu die na wani na so mpo se nkombenya dance no wonsu benya bi na wonso waka mame nua baby akwaba oba pa be mo ha ya na mama na pom te sen ba cho nyame adum na mo nso nyame adum ye ho ye udin ye from Selena Bano Bano e fa na Selena free by me free jache pramso ewie sali ba cho ewie de boko last week Friday no me ba ha me ne abrantie bi wo ye friend Isaac owusu ba na hene o free offense amori na one ne brother na betina jache na ne bra ne kira de wo kontansi enti me ne fa ayonko fa ye twempra mesumi hu be ma na medi nkan wo mienu na me ne tinae na nyinsen ba mu tinyinsen ba mu no wo ye se wonje na ne bra ne se won na de na ba enti me megu nanim ase na ne bra ne gi nyinsen no na o hwe me ma me woye ti me woye no wansi hada ti me nya be 2 months e ko 3 months na one na yonko fo free offense so e ba ekrumu a enti oba obehu akra no ai na damfo no no mba na ni nua ba ko no akra ne sa wo se wo no enti nyinsen ne ye wo dia na opa me ma me chew na oje akola no enti oje akola no no onhwe ne de ne bra na na ehwe no ehwe akra no no obenya 2 years enti 2 years no na me de akra ne start school na me so menya kan ti bi kwa akoye wo jache pramso hospital ho no enti me bo se obi anka se akoda no sanedia enkanya ne dia me ba cho de but wono wo dai me ba cho ohwie gumu me ba cho ensuo ne ba no wantu ba cho de ohwie gumu ba nyinsan ne ba ya ne dia wanye ba cho ti akoda na ansa ne dia onje o sisin date kura ye baba ho wasese hu date nyina bra wo ne wo da ne dia wa hu se but nyinsan ya ba wie no afi no ba sisi date ememe bi nom tweme na me ba sisi a ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumade no a na waso eguso a wutie sese ya bedane ahoma no na ye de ama se WhatsApp na fe wo de yakodwa so ama eno ma mani abre otina me sori me project no so ma nti ena me de vim ni na eguso na se ya matimiti ma ya de team ni na moya nti me bo numbers na no abobi aboa me why okay nti mobile money numbers na me send bo ansa na ama de yakodwa so 0599814926 0533487726
26 and 0245 301462 ubetumi edi abedi embeba eye Mary Akosua Ade na chese wonso de wodi aba yesro mane enka wakoma ni nipa hia nipa okay ama yenko ene na ye tiesi widi ene bibia ba monten so eye aduane sa ye dro ye friend Kovi organic tiger nut fine powder eye atadwe na wonim no a mane mema nyina ye recharge ye battery na we no atadwe no ena wono ma hata ne kama ena wono ma ye mo bibi foforo bia emfra wono se ye de ma pa na chese wo so adi bi nkakra aboa ama ne padua na time gya na so na nnuane no wo mo ne de bebrebe vitamins A B1 B6 ni C ni nyina no ayemu ma zinc ni sodium ni ade nyina ewom eboa ama ne padua no eye kama pressure ya de eteso kra sanso so ana obi a waye kase abro so a opese weight wo manage no so bomodem na wonsa enka bi na ne nyina nkamfo ama ne mema libido no be gya na so a eye Kovi organic tiger nut powder se de obeye no eniem wutimi de fra ensuo de de no anom na pa bia nya sanso a aduane bia wudie bia no bomodem na fa beka ho na edi eye kama pa wonom se fa waduane anasa mo waduane enye wadrum edonti premium nutrition limited ena de abadwama so na ye kopoku trading eduma ebi ho Freddy Men's Herbal Wisdom Amachi supermarket ena fe so kwa tech junction bia taxi rank ne wonom ehwa udru honom a ye no obisa Wisdom Amachi supermarket honom na wonsa aka wo de ye friend Kovi organic tiger nut powder 0200 777277 0200 777277 Zahara no papa no Africarensic Ventures and abadwama so Zahara mesha any ni G capsules ya kabom add to infections ya de as nemusa ya de gono syphilis any candida no emi no topa ye ni nsuo no ene ya kabomo ade to ase wo ye bema na mema ye no pese ugina wona so na apem konkane a wadro no ye friend Zahara man capsules bema wo ya krawa ya bomode ma wonsa enka de hindi herbal mixture so to malaria sekura typhoid diabetes and afei wo bibia pressure ya de ha wo no ya bomode asa dane da ba no madre bi nam se te pressure so ema ni padua no ede ne ho 0246348334 0246348334 we ya ba pemfo bomode atie mi nam de asem de nam Eve labor pad won ma ba ede ama se bomode apa bie fa to niemam na rade hwe wasomdwem wie pe na wo de asiesie ho kama egu mu ahodo mienu Eve plus na Eve normal wo ba tan bia wo ba ye guide dia ene Eve labor pad awona chi no eno na ade siesie ho 0550 000990 0550 000990 Dr. Nimo abepiem pa wie ebremu ayade ahodo korankoro no wo hwe na wato ase ede amayen na so ye no ye friend ni World Scientific Clinic and Diagnostic Services bomodia say yade bi etete wo no wo de be ko yade bu aye say eye chronic wa kwa chese obi wa ne yade ano no wa na adwene say no wa de konsie do bomoden tugide na mo no fe woni chem e Dr. Nimo na kache woni scientist ekuku da munti abrebia wonum ehua de yade ne ba ya enro na won my research ade afa ho no won beto ase ade ama wo na sabre wutie me na wo ho asem ayedin ade ama wo a awafo ni nyina monko nam say ho de awo case ne kura de eye small job kura ede ma doctor cancer cases and afei cases akese ni nyina doctor no wodu papa wodi etu ase enkran circle photorama eba go filling station a ene NS chemist edi anhwe kumase atosu Monaco junction woni Adansi Rural Bank ena edi anhwe 0244087687 0244087687 Enei tiwa wo bi agia tomo no eye de Bell Park ede ba adwaso no eye kama papa they are soft but not weak, strong but not hard, just perfect. Them kama ya de siesie ho me se nde e mandodo na ebu on msa boso me ne pad ne ntimi nto eno nti wonya Bell Park wo mutiro ni bia no abobo ne kama onya muase na echiro na ndegedege ye no a na chese wo de ahyem kama boso me na eso ye na chese ensabuo no asom adwom na sanso na Bell Park ewo kitchen towel eye kama ne mu odrom ya de pepa sade no nsuom esa chimmo na ya sade apepa biem eno to tokora echepa ansa na ansa ene sika ni ho eno nti ade papa
papa de ba na obomode na nsa aka wo de packet tissues eso wo hono a ye de pepe ye nim a entete enka ye nim echi nsuo enkwada ne mpanimfo nyina wo bia etimi eyusuo bomode se obetu bia ton nam se ne de oton ye kontam ehun faso so edoso 0551 14 44 00 0551 1444 00 wo amanone na wutie mi a bomode ahye no so se papa bi ewo man Ghana mu a ye fe no elder Dominic Kwabena J wo sisi adan eboa de hye e ma wonum enye ajapade eno nti wo amanone na wo pa asase a ede yie na eho dwo ena ensu ani enkofa haw bia mra wo dache na manso sembia eni so a bomode fa sika no besi elder so wo beja asase kama e de amam afa wo pese wono ankasa hwe eyo project ne ma wo kukuru dani si wo ma wasa de wo pa bia no papa ne be hwe bibia de ama akopim se wo be ma o man Ghana mu no na chese wo so watime enye ajapade ensase da lake kwan so pram so abrankasi ubenya asase ato ewo elder Nsem abontem edwoso onwe edwoso dwena setrede tabo nwoma ase ne apromase nyina papa no wonsase a wonum eton wo sanso ena de opa asase a eda kwan ho na de ye dia filling station papa ne si owo bi pa eda honum a eno so woton afei wonum ewo abrosan eto so mienu ene 4 bedroom house ewo Kenya se ene ebijan kwanta hostel eso ewo dompase aprabon eno de wo munya wie no nti wo po bi na mo aka ba kire mu pa na chese mo business no abom eno nti bomodin afre papa no sese ya 0277 744489 0277 744489 nana ye bi eho ani ahye ya ye kona huhu mu ade so ade nyina ye kwohye ede to maame na bene papa chese wo bo ade hye ama nkonua ne mpuruche bi a chese wo hyemu onom watimi abo amo ade ho eti spiritual problem edi abrabo ni nyawo yo bi a e ka abrabo no wa wi ata so pa nwi ta so huhum de nka ya de na so still ya chese wo ko anim no abo achi wo pagya ha no ahwe na ye bi si bra e nam se sa ne mania na intense kwa ubetu kwan akwantu da wani so se wo kọ akofa neoma ba bibia ya akwantu sam ne munkrata sam no na nasefo ni kiremu ewa aguna saman na ne ye bi junction no so wo de wo kọ no ayira abomodin afre 0243134535 0243134535 ye twie no subedede ya metro chips metro chips kama papa den kwada ne panifo nyina ya re fidie no tin kwada na bi school ni sa ne de bomodin aso yo wo for groceries no be tomato chips e dia ka onam ze nkwada na ni je ho pa no pa wuja no kwanya na chese lunch box na de bi ahyem ewebedu fia eduane ni nyanya ready no no ayi na de ama no kama we no esichire bia enyim so hono artificial ni ma bia nim eti akwada no he wotimi hwie no dodo bia opa enkofa ha bia emre no pani so wo so betimi aribisa na flavors no eguma hodo na nyina e de papa sweet corn chicken peanut butter and a fake cheese na ne bolo so afopa ekuru bia eye 2 Ghana cedis ene to mo stores any supermarket no mo fa mo ni chem e wa kase mayanka afei kase Angola junction e ho na dewua no ubeja ndudu mo pa na so atu aton 0244 433388 0244 3388 3P garlic mixture weye bibini na dro no kama bibia aye natural ensuo mfra wo ma amfa nkaja ahode ni gina minerals ni vitamins no temu se ya antibomodin apabie na nipadua na enyina na naso wo pese immune system gina na naso yade bia ba ya na yade ne tempa no a soja asrafo no a chese wo mo nipadua mu no wo motimi akwatia yade no a ene abomodin so ba no 3P garlic mixture bia wo yo bia pressure yade hawo anasa sugar level no was why kese ama na buru so yade ne do so me say ni somre ne sa mpeso ba yade a we drone 3P garlic mixture baby a wo moto nyo say pharmacy anasa chemical shop no bomade abisabi na won enyi bi mana hyenso de no garlic hyenso de e da ho e wo glass to mu a ehwe ho a e pai 0201 000021 0201 000021 home sweet cereal legume mix ya Tom Brown Somre Tom Brown kama wa mo di wheat e morning soya beans na afra na kama ya won edia na we no aduane sa ya dro nam se udie no na chase nam se fiber content ne do so ni ti no ti cholesterol so kura wa asade aye ni paduane twa no ya bomodin atadi bi enkwada ne mpanimfo nyina akwada botafo ene nkwada ne mpanimfo nyina wo bia etumi edibi edum pampa so ultimate lane ebi wo ho poku trading ni edum pz na edum pz ni abisa bia se ewo MTN
10 office lane mu akeo so adehye market obenya bi ato ebua kwa offense tano so na tonsu tombra afufre won sa be count dem 0246697358 0246697358 Tom Brown ubedi no afidia aji so katra manoso ada ho eno ntida bia ya no grofa herbal tonic e ma onye kese ne mroso e mo afro enudu na okon no ayira tam se ya mojadro bia wodwa maso no ma no afro na duduru ahu na omfumpi na peja ne ade bi we de e hyehyɛ body no kama wa bori de makama wo ho ha adwuma bia wo ye bia no timi ye wo bo a odanya ne ya no abre ahu nya ono ani padua ne nyama nkoye wo bi so kura won ma he ade sen wontumi nakura chena adwene bia ni so adwene kura no wo adwene bomodin so benya grofa herbal tonic ebebo pa wa ya de che afe na ho towo a eduro me kamfo ade akyerem na de enti ada bia kamfo de kyerɛ woni se vitamins ahodo wo mu a eye mani padua no sanso na esi infections ahodo nyina no kwan na doctor fo no obi yade na won mo hwɛ ne ne yina mana kofie pani atwerɛ grofa mojadro ade aka no nam se eboa pa ma obi a etisi na so kinken 0244596532 0244596532 sashwenini nwoni nie Dawood Eba Hospital ne adrei ehona Dawood 360 Efrem capsule sanso na ointment no so Dawood ointment wo modi bia badwama som afa heba mr enso eka ho na 360 capsules no bomodin se wo usisi taya wo ya anasa wo mu ne ewe so hono sasabro eji nwumadi aka dem eno ani se abre bia ba no Dawood 360 capsules ointment no so na dia stress ba bia wote ya no waposo ya mi nyina ba ebetu ase kura e dia mawo sanso so na Dawood heba mr no so obabomoden na chese wa wontumi ni die malaria che wo no oba no mbie papa no watimi ate agina wo na so na ebom sha no so ye ba pemfo wo ya akwada wo nyanya mfichare dumiensa anase oba tan ya wo ma akwada no fo abomoden na twe ho efiri ho 0201681717 0201681717 okay me da se papa amana ite nka kwa mo transie na yankono tito Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi ma ko we de mamema okatachie junior okatachie Daniel we your grandpa ne grandma wo New York New Jersey I say Miss Time Mrs. Amampa happy birthday onyame shira na ba ya pala ne nyini yie na ba ya sofo daachi amen Pastor Julius yanti ho kakre okay I think say Brian Akasa I said sister that is what can say me bayira say but said Brian Asi Akasa no say on panano kasa kwati yo fa Jimmy Flock on there na say on panano kasa tie nti na pese obeba na yentina se na yempensen na fe yemfa yie antu yie me gidi say ebasa beboa o be ki comment bi say no so ope nkura no o so ope na ja say yeah na am bi o ja no kwa so ko ja nkura no na fe dia ko se sa wo mo na o so ma be ni pa o be pe na is asem ho ndi me pese omra say wa ahye boso mande o be ba omra no ba ya atena se na yasimi ba de meka na say ma bi ho a abufuo ba yenyina kokko so ma de bia meka odi kokko ya de obedi fo nti yenhwe saa de ni ye na beboa ye Marco said your maware ni si hyase no bibi wo ho ebuo bi nya adwuma wo omumienu nyina ntem se ebuo eni aware mu saa na obi a tumi de ne maame ne papa tumi bekeka de ye pede kyerɛkyerɛ saa na ɛyɛ saa enkowie yie da bia me ka me se ye ma aboa bi nchi aboa bi nwia na nkyerɛ sa aboa bi mfa aboa bi anum enkodi agoro wo ka bi saa kyerɛ na elipa no so beka bi saa ye ya kyerɛ se de omusi ware ye no enye ankese se omoba na omobeji afutuo na omudi wura ware enim na boa wo mo efiri se wei beka wei na wei abeka wei wo hwe be mai kasa enoma nkoyie obai so ebe wura mu no se de osi baaye no ankoyie mema wonya adwuma mema wonya se ni saa nyoma ni nyina anwie enti yenua be ma se wo beba dia ye de agu ho oba nyame yadom na obeduru a esese nsem bi wo ha ye tena se ne keka ne yie bi go awade no kra no omumu no we nam ne ba bi na we nam ne ba bi nti ye twen wo evangelist amen bufu se de kra se kama Akoma FM 87.9 Kumasi utakona tako kuriwiri ewo borga juma nse kan wo mbe yo mu yani nso ade kra na nye yase atumi ka cha wiri se mba hwe papa atwe ne hwe afa ne to wa bema
yɛbɛsere sɛ ntɔkwa sia yɛhwɛ baabi a yɛano ɛpem yɛnya nye ntumu deɛ but wo sɛ de adeɛ de si kɔ no yɛsɛ asɛm bi ne adanse a yɛtwa ho ntoma baabi wo sɛ de yɛna for Jimmy so ɔkɔ na tumi sɛ somewhere along the line bibi sɛ si ti yɛbɛsere yɛbufu a yɛhwɛ limit no yes nti kɔ adwada de kwan de yanse fia da bodu yɛbɛhwɛ n'anim mama ade a ya ba ko power warem verbal abuse wo de me odi bedi matem kafa bo me ya hwede sisi me no enye se aware na gu me sa na waji u gina wo ase be ma na frɛ wa wo se ye no me ensi ba bia kra de wo frɛ na o keka ye kra kyerɛ se truly oka oye de oye no enti o se nyambo adwado obeba o de ye twɛn de akanya bia na obibi wo ho nti a 1 2 na obie na no odi atemba no mpo no oba wada ne so na woda de ye mbie ya no na wagini na kwase be ma wo maame wo nua ba hwe wanum kasa yi des adan de ya na ya me apa wo de be ya me de ni ebo fabrome ahaya kuma 87.9 FM oso obeba dwada ya me adom a adwada ye behwe nanim na afa ye hunu de etua mu ye bekwa homa ne so na afa ye ne afrefo ne etiefo so akwa nkomo na o ma kire wo mo adwene ewo asem no ho watie be ma ne kakra watie wo ba no so asi ade en na wodwene efa ho 0322498035 0322498036 0322498037 odi ni baby afrefre Akoma FM 87.9 Kwamo highway mo asuga wate makonko meya odi no kani sita dai na member na Amsterdam mchani na wabapata kule ya mtiao da obati ya wabaya wo 50 million go what time uteka prekule ni na wo de me aka na wato bana wo kwa ukukutia so so kama paya rike kile kitarinka enko pa no hu nyansa da wo ba wo so tini kana do bapa mo wali ya ne block ne mfisi bi an kwa mo dia ebe do do so da kwa mo do ba wali ya wali no se de de gumi tano uko kwa tanzania nyata dasi de wo kwa mo ko wa bora de ni gumi e ba ku makrao yani esa papa pe champo di ni be mo ko nda cho ya fele do de na de de ni ya na ma bla ki mo ko ka se da de bi ja mo ko de bi ka ni ya me ye de mo ko mana san ku ti ta la de bi da ya ti e bi mai na san ko ko da ko ti ta ma ku de bi ka ye ni ya ba na o ba ye na ye bi sika ma no ni ya ba ma wa so ye love ni ti ma so na ni ni bi wa bi na ti ase ma ni na ni ti ase ma no on le fi bi a bi sa ni wa ni ni ti ase ma ni ska na so ye so na be tre o ti bi nana kafra wa homa no ni baby afefe. Hello, mame. Yes. Lidiane Anuska Abrantem Kasafi Atusu Extra Inside. Okay, anu yanko. Yo ma ko mi da se kakra kan se mi papa atopom na nsuni na ye be chedun. Ni ya ba no a ode na asem ba ya be ma ne kasa se o se wa bi akora na jan. Yen kan kronkyere e ma no. Eminya oba na nka me hete no. Yeti amekasa wo yo ba tan eni kwa so di akola ko si baabi so ni be me na nya freedom ti ko ja akola na si baabi na so be me na ko fa akola na o ze ndie na de wo hwa akola na hunu wa nya de oni kan ni won tu mon pa so di akola ko si baabi na be me na so akofa no be ma papa se ni hia se ne ma obe me na ni akono sa de na be me na ye me da na se pa ma me da ti de ma no bi tu ya me enso me nua be ma odi ni baby afefre ba ko se ni Mr. Namaka se ni ya ne se wa nya de so ba ni ya wa ni ya ne tu ba di ba sa de so no blame after then is se nya me amem e na ba na ya nfa no ba no wa yam de se anzina tanka wo na ba do yo no ni ya no wa nya de ya ni sweet masam me ensure be si within baby afefre Afa kwata papa.
Many about my so was Santima Coffee, I see no time. Many about my main chair, no bigger for. Now, in fact, when you're saying I'm in chair, I prefer near Tifunia. You know, I'm about to find my meal with you, Papa, or any back with my main chair over. A couple of prophets of my main chair, that's a far. Nimiaba, my main Canadian chain, Yaman. I got you before any Bema being he. May I say to your mamma, your mother, do the Kurana, you move baby, come and go to that song. Ubufuye akuna okujare tu baby ena kabema ko fana kenya akuna yitiatia ka ba be se ka kwa ko hwe wo ba so we dey see ni ma nu binum sebi se emkola no ko mo yi a mo ma mi fu ko mo na mudi ni kase so na obi so ba wo ba na di ko ko jira baby se na kabema sebi do wo nya sa me fa ko na ka ko lai ade na china ko do ha ma me ka ba be tira ga video so wo ba na ta sai ite se ni ma na du fo ba I am so much more crap. Me that me about baby. I mean, ensure for quite so didn't baby are free. Yeah, man. Major so. We are blabber and Tafuri na blabber for Pena. We go to a great house to ATM co. I'm from Pamafu. We go down the program because we get very well. We beg you, I'm trying pop. I mean, you have to know you now. Can you tell me? I'm a trainer to you. Yeah, to see you. Really, I'm not a snapper. When you tell me to you, I am going to do my way. What you feel? If you threat, so I'm also the boy. One man, the baby should be able to do that. One, I can tell that one about the the number. Then personally, no, just you know, anything should be the far as you know them to know what you are playing. And I'm going to take your mobile half the other, I don't know. And it's fun for me. Let me try to move them out without it. I mean, and sharp, Papa, 80. We didn't baby have free. Oh, yes. You're right. That's all. I could be cooking a few sooner can tap the things like a temper, they're free in the any keep the former motor and nominate any coding. Any keep then money. You create any about the ban. You put the man when another area pan and area. Now, no young person, I'm a area. You go to some more when you crack or ban them as more. You have the money to catch your banner. And you cry about it. Just a good one. It's a good one. In the months of the I'll plan what I'm going to do. What do you come up for? And I have any about you. Your best friend in your Bema. In your Tabiano. When you come, so your bar. Yes, I'm funny mother. Bema, Jenna. Yes, so we're not. Money said to the end of the man. You know, and I said, man, show. Because they want to be 3 years to year. There is no call about you. No call how no money outside of you. It is so about now when the demo the most one you know ever acquired manual train. And this factor I said about one acquired was it the other again no new ama. You have a killer to put out and you have a Mama Macron. I mean, and shout, Kajoku. We didn't baby have free. Marcus, good afternoon. Afternoon. Marcus, one of them I want that to me at my father. I mean, show one time. Marcus, one day, for Bob Manako. No, Obama, I was making a sense to me. Obama, not a say a person, some say. But you need to learn. But when I had my, you say you know the Jada, them and Bar. One to meet some of the Bama. You don't get there at some night and the Papa. Because we are Banu, you some now to come with them and some of the time. If you are for here, Marco, the Nika Hutta here. We are Banu, the little Bamana, they see a moon, only the mother from Sayre. It's a typical disseminate as the Ramadan. Some of one hour and I take your thing. And a Bama for now, only to have the human being. Mariana didn't say what she had dressed and a wearing, very good on you. And I want to come to Battle wearing. And you also pass. No banning never talk and hear me because incident can say, so what the fact that I'm every minute. And to be said, them and say, once I get some already not to some one thing and say me, all the and say me. But one kilometer them and look when you say, and according them back,
yɛne authority bi a wɔkɔla no so yɛne ka no kɛ atɛnti ni sɛ sɛ na wɔn kɔ sugu ɔdze ne nkɔ bɛ bɛrima no kwan so ɛna bɛrima no so yɛde aduru mu mɛlɛ yɛde na gye ada wɔba a ɛna bɛyɛ bɛbi asɛm nya bɛtɛ maa kɔ mɛda ase papaapa ɛwɔ adwenkyerɛ wɔn nso wɔde baeɛ wodi ne baabi afɛ. ɛno nɛ na yɛ hini fa na ahyɛ wohyɛ samapɔ mu anaa asɛ samapɔ no nyia wɔ mene bɛma yi so ano ɔya mpra no na wohwɛ sɛ ɔno nkɔyɛ ɔho adeɛ anaasɛ ɔno ɔtwe mpra deɛ na nano nyɛ saa ɛnɛ no nyɛ ma no mɛtrɛ hɔ a ɛyɛ ma mu yɛbɛbiara mepra no na yɛ ane bi ho yɛ ano yɛ nipa no bɛmu ne suban a wɔanyɛ de kɔ bɛmu ɛso bi bɛtumi atrɛ ho a na ɔde na womu nsia afei ne sɛ maakɔ so wɔ nti ne asoa ne ɛdena bɛtena hɔ no mɔ bɛma hwɛ asiaba ɛnyɛ ɔde koraa de ka wo sɛ ɔbɛyɛ bɛka wei ɛyɛ wɔ kura ka tuni nyinaa tere bɛsɛ wasɛm dɛdɛdɛdɛdɛdɛ adidi asɛm adi ayɛ sɛ ɛyɛ ne sɛm bo a ɛnso wɔkasa na ɛnu ne mu a wɔntumi nka asɛm ma ne nsisi na wɔtumi ahyɛ ɔbɛrima yɛ ne mu aa ne n'atena ntiesia asa ne n'abɛware asa afe baako ɛne n'awo ɛyɛ dɛ nkɔkɔyɛ ɔho adeɛ wie yɛ de hu sɛ n'ano ɔyɛ awo gyae ɛyɛ ne motoɔ mu a meti aseɛ baako kentie nsia na ɔno ɔnyɛ ɔho adeɛ awoɔ mɛɛmo no ɛsɛ ɔkyerɛ wo bɔkɔɔ de di awoɔ abɛ ɔde de ɛbɛn na abɔyɛ tuntun ama wo afɔyɛ tuntun yɛ a ɔde ti ɛfɛm tuntun na wusu sɛ wo ba no wusu yɛ na waba ɛfɛm o ɛnyɛ wo bɛsu na abɛyɛ mɔbo bɛrima na no ɔya watena bɛrima yi ho ntie nsia ne n'akyɛ nsana wuwie yɛ wasa ama na akɔyɛ ɔho adeɛ ama abusuafoɔ ama yɛ adi ne tiri nsa ɛsɛ wugya awadeɛ no bɛrima ne na ɔkɔyɛ ɔho adeɛ no wode na wɔn nso na deɛ bɛma no ana meda ase papaapa ɛno nɛ maame mfa de otwa to odin ne baabi afɛfiri hello odin baabi afɛfiri Andrew Shumika amani mpatase bi Shumika Andrew si ako yedi ɛyɛ sɛ mekyerɛ adwuma o ɛmaa no wɔ mo ba ne wɔ bɛkɔɔ mu asɛm no hwɛ sɛm ne ebi sia ka asɛm no bɔkɔɔ na wode ahwɛ no nyinaa na hwɛ sɛ bɛrima no gyina hɔ na sɛ wɔka asɛm a ɛyɛ de kyerɛ bɛrima no hwɛ sɛm ne n'anim so ebi sia yɛ baako sɛ ɔwɔ hɔ no mu na ntumi asɛ yiyi sɛm yɛ baa no bi sia yɛ ne bi asɛ bi na no aka asɛm bi akyerɛ bɛrima yayaaya a ɔho nti nkura no wɔ bɛrima no hɔ no adɛn bɛrima no ɔbɛma ɔma die ano ayi anaasɛ ɛbɛku nkwaraa no ɛbi nti na ɔbaa no yɛ no saa no ɔmpa akwaraa no de no akɔ akɔgya obi ana bɛrima no akɔ na ɔkɔ akɔgye akwaraa no a yɛsɛ ne problem no sɛ bio mosɔre a na mode ne problem de ba ɛso mo akata so na monyɛ me bɛbi atie maso kasa kyerɛ yɛbie nneɛma no ne bɛnya adeɛ no no bɛrima ne ba na yɛahwehwɛ mu yɛ no yɛtumi ahunu ne yɛbɛka ha ɛne yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no nyinaa ɛbɛsie medin ɛde marcos program no yɛ akoma mu nsɛm wakoma 87.9 fm wohwɛ bi ɛwɔ nua tv rabi 1 tv ɔsɛ krom tv facebook youtube ɛna afei tiktok nso ɛde tum live ɛde ma wɔhwɛ san so ɛna wotie no radio saa berɛ abusuapɛ ne nsɛm yɛ kyampɔn ɔbaa bɛkyɛ ase na ɔde akoma sports the powerful sports ɔne ne team ɛde abrɛ mu Thank you.